katabu oye mahu yemu rafwe radi no me jemiso oya metam dinafo me kama foni wo Jesus hey, Ghana ya ding. Ya tu ya ni antobia ni mo. Obi sasa ni nyame no wa ifo. Obo ba misrao se. Ah. Jesus. Mahu yemu wafwe raji. Bam bam. Oh. Sewu ya unya ubenya. Enkodi uwewu. Ekosa wo komfo. Ah. Ah. Bam bam. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 ekodi uwewu Dabio uya uni me wadu mi wonyamia mi wo Jesus ya au me wadu na adie si sapa o odofuwe ah Yeko Ma weni so ah enkwandie abe mweyo gidi ah. It's another beautiful brand new Monday morning, and of course a brand new week, still in the month November and still in the year of our Lord 2023. And kakranka nyankopon de share afeno ase no de yebekwa awie papa yewo emu ahotoso se onwu yan nimu ase onya yen hyen atamfo nsa emania omo hwehwe we yabra bomu no emmem wabra enwo se ebem mese odaso agiran achi na obekoso agiran achi obeka mayen obedi amayen oye dimafo oye kamafo ade nyina mu obehwe yen so enanso so ebro no asan awie dubiom medofo eye machi ene de bro free sabri ekopim se anopa nondu ebebo. On behalf of the team, solid and of course top-notch production team in town, Easton's finest production team we have very solid pa. Udi Ahenkan Kwame Yeboah, executive producer edema sa team nemom nya team ni nyina production no isi ni stress so Adwempa hene Kofi Mensa Kobike assist Billy Man technician a wona ehwese obechinchin fidi na furu ma ba bia wo bia obetimi ate yenka men so a adaworoma ahobrasie mu a mi gina wo mo anamu aye kasamafo idin a megiso oboba ofori amanfo anopan so ye de rade ase ye kodae se ufo onamadom ani muburuhun so ama anopai ode ahoden foforo asan ahye mu wanyane yen afiri yen kete ahodo so ene ode yen aba ate asefo asase so ena wo ka kire yen se
wɔnu nyame a wahyɛ nneɛma papa ase wɔ yimu no ɔde yɛbɛkɔ awie papa na ɔnu nyankopɔn ama ade papa a ɛte sɛ akyɛn no ɔsan ka kyerɛ yɛn sɛ ɔde yɛn anamɔn ebesisi de yɛ kono ne neɛyɛ ne yɛde yɛn nsa bɛka bɛyɛ nhyira de yɛde ano bɛka bɛyɛ nhyira baabi yɛde yɛn na bɛsie nso ɔso ɔde hɔ bɛhyɛ yɛn nsa ɛnɛ da yi ɔsɛ nneɛma papa a ɛwom ɛyɛ ne mmadea ɛne nti ɔde adom yɛn nso so de yɛbɛtumi ayɛ a ɛne sɛ yɛbɛbie yɛ ano ne yɛaka kyerɛ saa ɔkɛseɛ no sɛ ɔno ne ahunu abobirim nyankopɔn a ɔyɛ ɔtwiridi ampɔnti mpempempempem ne adasa yɛ nananom tetefoɔ de wɔn ho twere no wampa nhwe san sɛ ɔyɛ omintiminem dade ako dade a yɛ mmɔ ne kahyire ɔyɛ sereboɔ sɛkyerɛma ɔwe dade mo no da ɔyɛ amansan hene mu bransam ɔyɛ bransam mu adu katawere ɔno ne onyankopɔn a osum fidie puase yi akyereben asono ne apramire ɛnneɛma ɛyɛ nwanwanko ano wɔyɛ anɔpa yi nso ɔno na yɛ kra ne abrabɔ ɛhyɛ ne nsa yɛama ne kwan sɛ ɔmmra mbɛyɛ abrabɔ no mu twiaseboɔ ehum bɛbɔ esum bɛba asorɔkye ne nneɛma ahodoɔ bebree bɛkɔ so nanso so ɛnam sɛ yɛama ne kwan sɛ ɔmmra mbɛyɛ abrabɔ no mu twiaseboɔ nti ehum ne tu a ɔbɛbrɛ n'ase asorɔkye ne sɔre a ɔbɛteatea no ohia ne ba a ɔbɛgu n'anim ase ahokyerɛ ne ba a wateam agu ne so na wama yɛn so ɛde yɛsi mapɔmba tena bia a ɔma yɛn yɛ ho ɛma asɛm ɔyɛ gye nyankopɔn ɔyɛ ɔbɛ nyankopɔn ɔyɛ honhom kronkron nyankopɔn a enipa mpempempempem de wɔn ho to ne so no wanni wɔn hwam a ɔda so ayɛ nyame na ne tumi no ano da so yɛ hye ogyatana di n'anim na ɛyɛ saa ogyatana no ɛyɛ juda mu gyatana no ɛna anapa yi ɔso wɔde di anim na wɔtwe ɔso wɔde kan yɛn ho na baabi ɛde yɛn na besie ɔde hɔ ahyɛ yɛn nsa medɔfo odi a wobɛyɛ ani kɔso atena ne nwunu n'ase ɛne nipa ntena asomdue mu uhunu nipa a deɛ hawo no ma ne hu mfa obi ho adwembɔne nhyɛ wo mu ɛnwene wo nua ho adwembɔne wo nua ɛkɔso am w'ani nye awurade hyira na am w'ani nye nya ɔdɔ akoma ɛne tema akoma na nipa nyina ntena asomdue mu adwuma bi a woyɛ bia no fa ahoɔden ne tirimu fan fayɛ sɛ yɛ wo dea sɛ yɛ obi dea fa adwene mu fan ɛne nipa ne nante na onyankopɔn a ɔyɛ agye nyankopɔn ɔyɛ ɔbɛ nyankopɔn na ɔyɛ honhom kronkron nyankopɔn no menim sɛ duru baabi emu bɛyɛ den deɛ menim sɛ duru baabi adida so bɛsa deɛ nanso so agye nyankopɔn no ɔbɛ nyankopɔn no kronkron nyankopɔn no ɛyere so kyerɛ so sɛ den ara na wɔtwe yi ɛda yi awurade no ɔnwu yɛ ne mu ase da biara da amen mepakyɛw yɛnhwɛ sɛ deɛ wiem ɔbrɛ nsɛm bɛsi akɔ ne da mu yi na afei yɛntoa so ɛmfa ɛma wo anɔpɛ ɔsɛ menka nkyerɛw sɛ awia no ɛyi ne ti ɛwɔ apuɛ ma ntɛm yɛyɛ ahodoɔ bi a ano bɛyɛ den ɛbɛbɔ awia no yi ne ti ntɛntɛm ɔpɛntɛm paa na watumi anantenante mu kakraa na mmom wobɛkɔ ɛyɛ mmeayɛ ahodoɔ bi no woma wo ti so a bohu saa sɛ nsuo no amunamu na abobɔ kyenku saa ɛbɛyɛ saa de akɔ akɔsi prɛmto berɛ mepakyɛw yɛ a na wahyɛ ne nso ɛde ama me apuɛ ma ntɛm yɛyɛ ahodoɔ bi ɛfiri no mmiɛnsa hɔ no mo ɛkorɔ no ɔkyerɛ sɛ nsuo no ɛbɛpetepete kakra ɛne nti yɛ a na wahyɛ ne nso ɛde ama me ma me nkɔ akyiri na memmɔ ne tɔfa mfa ma wo a ɔkyerɛ sɛ awia no ɛyi ne ti anɔpɛ yɛ a na anya abotra nantenante mu ano bɛyɛ den yɛ a na wahyɛ ne nso ɛfiri prɛmto berɛ hɔ no mo ɛkorɔ no ɔkyerɛ sɛ ano bɛkɔ so ayɛ den saa na mmom ɛwɔ apuɛ ma ntɛm yɛyɛ ahodoɔ bi no deɛ wɔkyerɛ sɛ nsuo no bɛmunumuna ɛbɛbɔ kyenku amunumuna saa ayɛ a na wahyɛ ne nso afei anwummerɛ berɛ mu no ɔkyerɛ sɛ ɛyade a ɛbɛpetepete kakra ɛwɔ apuɛ ma ntɛm yɛyɛ ahodoɔ bebree na afei akyire yi ewiem atimi ate na kyerɛ sɛ ewiem ɔbrɛ nsɛm sɛ ne bi akɔ ne da mu no na wei no ɛfiri Ghana Meteorological Agency wɔmatena yɛkɛseɛ mu wɔ nkran wɔde aba a yɛde ho amanneɛ ɛde ama wɔ medɔfo afei na wode wo firi no ato ha no mu aha ɛyɛ ahenkan 93.3 FM dwumadie a ne brɛ nso so aso a yɛgu so a yɛdi ho kyeame de ama wɔ no ɛdin a ɛda so ne maakye me nso mode hyɛ ahobraseɛ mu ɛdin a megye so ɔboɔ ba ofori amanfo ma me mu akye na afei yɛntoa so Ghana adesie ɔboɔ ba ofori amanfo ɛma mo akye ɛde ba ahenkan 93.3 FM
na watwe we nyina na obofo kronkron na obae no so de asem no e de ebae na mum ene no se de ya na yetaye ne dwoda na ye pa ho ntama na fe ye de asi baabi wahu ye de ahye fridge mu na ena akawe ye anim no yetimi ahwe adi ho enkomo anopan so obofo kronkron no onyankopon soma na ma ne de bi ebae na watwe we nyina oseme no mra beka ho asem brofo kasem o say it is never too late for God to bless you. It is never too late for God to bless you. Hey, enka chire se onyankopon obesira wo. Enka chire kura se onyankopon obeya okese. Obi beka se ya sha finance from January through to where we have gotten now, November. Obu nkonta no a oso obo ba kan sisi ase aka nafu ano be se aduanan baako 41 days na ye de afi akwawie ye eni nti de na da na koma so onye emu fa na ba mu abu onye emu fa na wira ho ne ho obisa se ntimi afi we awurade ye me den anapai oseme mara be kan kire wo se enka chire si obe hira wo. It is never too late for him to bless you. It is never too late for you to see the hand of God in your life. It is never too late for you to experience the divine touch from the divinity God. It is never too late for you to see the glory of God. It is never too late. Enkaechire odumtuni ni nyuma no oto o se enkaechi mami de biarada diaminamwi ninyina bekwa yeyo sopenesi ama form ayemra voice ne fanisa na to anwom ne so enka chire. It is never too late. Hwe anopa iso obi abaye ka kire wo. So obi is trying to convince you. So obi is trying to confuse you because it is two. If they fail to convince you, they confuses you. Tia se obi aba o tun sembidi gu asum se onia afeni kwa wie yo ni odi si wani so no wantimi achieve enti awurade ni wandi ni yi a anapai na wotwi onyankopon asoma yen wo nchen se emra be kan kire wo se enka akire. It is never too late for him to bless you. Inti nyabotre efama no ena no ne ye kinkan the book of Psalms yehu eye ewo efa ba bi a wo kire se eda baako eyo onyankopon nani so emfie apem ye onyankopon ani so da baako a na wo na wote ho no mudi abubo se eda ne kwa wieye afe na asa enti awurade ntumi nya hwe wabrabom. No, it is never too late for him to bless you. It is never too late for you to experience the power of God in your life. And I keep telling you that we believe in the efficacy and the potency of the power of God. And no matter what, emfa wudin yebesi se ebeka daba kumpo amewewua. Whatever the Lord has in store with your name as a tag, it will surely manifest, and you will give thanks and adorations to him. Or you nyame. It is never too late for him to bless you. Erade nka ho onko so antine ni munchiro na awotwe we ne ye ba besua no no na awotwe de ye ba beka ho asem eno no ne ye ka kirewo na nso so atimi boost your confidence and your faith, your belief, and say enka kire say urade be hirawo also wa babrewa nti ubi sa nso betumi awo. What kind of story of Sarah, from Sarai to Sarah? What kind? From Abram to Abraham. What kind? Onkin kan nti nyabotre. It is never too late for God to bless you. Erade ntina ni munchiro nka ho na adom no so mfama ni nyina mu ne ti ase se ye je nyankopon obe nyankopon no nkronkron nyankopon na eyire so kire so seden obejewo ongu ani mu aseda obekoso aka ho no atene ni mu akiro sports up next omu wi a ye besan aba na afi aba betoa osum kese no so e dia ma o hye so maachi eni dwumedie no edin sabredi e maachi sports yenko na Joshua Kwabena Jenim one ne mrantie no emfa update ni mfama yen Free me more frosty messing, mamma. Me no watch the
This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! ɛna no pɛ yɛde hyɛma ba Ghana mamba yɛma mo nyina kɔ aba sonko bio ɛmbra ahenkan 93.3 so yɛatena sɛ na no pɛ agudie ho nsɛm ɛna yɛde ahyia omidin ɛde Joshua Kwabena gyenem Yosef Agyi obɛtene nka me ɛmfa aseda ɛma ɛyɛ St Andrews Senior High School ɔmaso yɛasɛm ɛda agudie mu nsɛm no enso ebrel se obano BC exam si wacho bi ewie na ope SHS okwa one time obetwatwa mafa busuafo no enso enei akoma atoyem dia kopim o St Andrew Senior High na fe yembo se oban ni BC results aba anase emba no bepiem o St Andrew Senior High yeman ahye SHS titie na se na bibia enso akofan edi ama bepiem a bibia ofi eba bia no boarding facilities no eye adwuma benya papa ada adwen suade yi ama exam day no do a onso watworo atwa ebia onso peso to aso edifi SHS2 anase 3 classes no enso eguso a ekoso general arts business home economics agric science na afi general science visual art na no yeye ewo St Andrews Senior High na ohwe chia kwan a yewo asinfosu yana Rich FM and I will be across number 0244 696911 0244 696911 and 020 789 1004 na only St Andrews Senior High and so Eddie and Commodore Bibia ako kama Eddie ama Festus Enterprise and so am I in film ide so ma any wadwuma phone any eka dwuma so ma busuan phone any eka fe no ntino Roma of Festus Enterprise akache na fi multi TV DSTV Star Times Canal Plus HD Plus combo bi na se decoders a any eda ho no kogibi na bibia enso enko kama emfa ema we pie mu achim down ma Festus Enterprise be bia okwa yeton settle na fi terrestrial decoders a any eda ho no ma enya sem kotoa bia nso de TV na peso to a Hisense ebi aba Asano LG na fi Samsung na no wona bi enso ato Festus Enterprise akachi TV wall mount ebi ho sensor decoder stands so no yeton bi u TV no anase decoder remote na ayra anasa say a o de wasem bedan Festus Enterprise ye mo bi no ato a ne bon enso ewo form afi AC yetonton bi se nei office bi ina ubie adwuma bi ina ubie hospital school anase ankwankwan wo fe na person di AC enso ebo dembo no change air conditioning dia se okopie mo enso of Festus Enterprise na afi ma AC na ho de no enso ewo soro pa na bibia ekokama ede ma AC no na fi set atanyina no ye twama na fi ya san be fixe ede amawa o ha bia enso embechi ebia wo no wa metobo ya kachi okotobo bi fufuro asai fort abahunfa fort ne bedan Festus na fi yensese enfamawa o ha enso embechi biu uhwe chi akwanya yani ochumasi sport no ena ebo nhwani mpempem de ye fe Nanes Palace ye sanso eben shell filling station no ewo achimda 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na fe TV hunu manyina na kojibi ato na bibia akokama edi amount Benito Mauli na fe Raymond Asheteurat ena produce show no. Yes, sana say nano pay enfamo say enfam free Ghana Bet Power Premier League nim Monday 11 now chewe ehya ne say and say we no eko see Heart of Lions etna fi ehye kan ba ko brekum Chelsea enso ehye mienu Carolina United etna fi boy kan mienu a Aduana Stars ete kan ba ko na Andra ko pima na say brekum Chelsea enso etna fi ehye kan ba ko Legon Cities entumi ante Bibiani Go Stars etna fi Ema Nations FC Kochomo ebone kan ba ko amantumi
ante bɔfa kɔta no anhyɛ bi nsorɔkyaman nso antumi anhyɛ bi RTU ɛtena fie ɛbɔ ɛka no mmiɛnsa Dreams FC ɛti mu baako ɛndura Kumasi Asante Rɔkɔ wɔ baba nyara no ɔmotena fie ɛhyɛ ɛka no baako a Mediama nso antumi ante ɛnɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a Great Olympics ɛtena fie wɔne Summer Test ɛbɔ ɛfiri ɛkyena nyame ɛyɛ adom a Accra Lions nso ɛtena fie ɛne Heart of Folk nso abɔni na ɛnna game a ɛba so ɛwɔ ɛyɛ Kumasi Baba Yara Sports Stadium mabra bolboku a yɛfɛ no Kumasi Metema Asante Rɔkɔ ɛtena fie na ɔne Mediama Sporting Club ɛde abɔni no game no ewie 1-0 in favor of ɛyɛ Asante Kotoko bolboku no na after the game ne bopin assistant coach ɛdema ɛyɛ Asante Kotoko David Marvin Okru ne ebisa no sɛ game no krampo no sena esi ɛkɔ no ɔsɛ ɔkache wiase na sisi amprempren Kotoko ɛnso ɛwɔ hard times mu anya de ketoa na ɛnso yade a game a ɔmo ne Mediama boy no na ne players no ɔmo ayɛ mentally prepared sɛ nie no ɔmo betim ɛdi nkunim ma bibia so akɔfan ɛdi amomo ɔsɛ Kotoko supporters mo kama koma ntom yam goals in deɛ ɛnkyɛ bɛba penalty na ba no so deɛ na ɛyɛ clear penalty na ɛne asembia ɛni home na wey ɛsɛ 10 point ɛdema Kotoko na fe game sɛ de ɔmo nim nyina no Kotoko ɛnso etime fa ntoma pa ɛdi ifra. Like I told you before the game, that these are hard times, but my boys are mentally prepared for this particular game, and you can see it in the game. It's unfortunate we couldn't kill the match in the first 15 minutes, but it's a process. Gradually it will come, the goals will come. In games, normally when you are a goal up, the opponents have that extra energy to push, and that is what happened. But we were able to manage the game, and we came out victorious. How did you see the goal? Were you close enough to see the incident? Oh yeah. It was a clear penalty? It's a clear penalty. They did very well. They did marvelously well. You could see that they wanted it more, and we won it. That's good. Is this the turning point for Kotoko? Yes, congratulations to them. This should be the turning point. Into way assistant coach Adema aya Kumasi Metema Asante Kotoko David Marvin Oklu nem komo ena odi ejayen owie pe ena Nana Amankwa ya ono so assistant coach Adema Mediama Sporting Club ose penalty na ba ne de oni ho asembia eka na ewiase nyina na ball no mo ehwebi obia ehwebi o TV so enu tini se ball penalty anasa nya penalty a ewiase nyina enso enjeje na fe omo embua ne kama osu yanu sinchan a ne boys na obo mabaso pa se enra omtimi jom na so ombo game kama enso ede ema Mediama Sporting Club o se wom se nkugo eba ide na so still na the boys na obo mabaso game no na game na ano eden papa na so se na boys no maintain omo ho e pitch no so no ayade a esono nipa ye na we betimi abo na fe next game ede omanim e CAF Champions League group stages game a eba so against El Ahly Egypt na betimi abom na shape boys ni ye amometumi ko probably efi Egypt aba. I don't want to talk much about this penalty. I think the game is live. Supporters are watching the game. I don't want to talk about the penalty because looking at the situation where Kotoko is coming from, they determined to collect the 3 maximum points here, and then we also have lost in our home game, and we decided to come and win this game. So it's a very difficult game, but I will congratulate my boys. They did very, very well. Very, very, very well. We are very hope for the next game against El Ahly, together with our national players. It will be tough. It will be tough, yeah. Inti way Nana ya Amankwa no so assistant coach Adema Mediama Sporting Club no see pe and a man of the match eko Adema Justice in Kukuble or no so chema or the Nyankopon si papa ye say for the first time wetin gym asia kan 90 minutes this season Ede Amabobokwa ye fen Kumasi Metema Asante Kotoko na ose board the nema mensa ene wom lose draw and a afa win enu ti no ono de enra win na buy no the Nyankopon si afa so the Nyankopon si bio ewo eye enkambom ne entiase a impremprem abepiem Kotoko camp enu ti no supporters mu nyina no monfa supporter no eden pa enta boboku a efa na Asante Kotoko echi ebisa club na eyemodia muni baabi akọ Kotoko na mbo support enu ti no supporter mu oden monfanta eboboku efa na Asante Kotoko echi enti made yankopon ase o bibia de aye bibia made yankopon ase sana yede yankopon ase yetimi aye unity ama yetimi aka ye ho abom ama yetimi enwini sa game win football sanity sometimes you lose sometimes you win sometimes you draw but when you lose then say like leg you know we free mo but we still continue nti yebada yankopon ase wetimi aka ye ho abom ama yetimi edi nkoyim the best supporters bia say like
Omombo de nas still support team no ya sentiment dia. Wo free man ye still I know na wakoma wo mti like your bomb pay so keep on supporting yen. Na yintimi ye then and come me back. Or say a team unity no it's okay for be a coaches technical team everybody be a team be okay. Into way justice play we see a kind of Kumasi Metema Sanwoko and a game of many media de boy no ono ena oje man of the match. Access Bank Division 1 League no zone 3 match day 7 saying na results na ekoko ye Friday no na Adwuma-Adwuma no Esha se Accra Athletics Esha Bakuma Vision entimi ante Golden Cakes enso Esha mieno ama Anketu United entimi ante still believe etna fie ama Achim Danko the Couriers ekochi no twa ne kan mieno a still believe to twa de kan so Kotoko Royals ewini game no ewo away enra Home Stars etna se echi akachi Stars ebom ekanim bakwa akachi All Stars entimi Anticofodia Semperfi ene Kings Palace game no obia entimi amfa goal Anthony Nyonko atenemu na God etna fe echi Hohoi United ebom ekanim bakwa Hohoi enso entimi anhohoi obia Oko United ene subibi game no ende 1-1 ene nanya etna fe na one Atram Divisa ede aboni Yana ni na fe yenremu enso our 2024 and the 20 Women's World Cup ni mo enra na se qualifies no enso etodwa na games outdoor bebre na na etodwa na be na se Ghana Black Princesses enso ebo game ni bi na now train mu no omuremu ewo Eswatini kwacho bon kaninsia Eswatini etie kanu bako na we piemu ewo enra Accra Sports Stadium game no enso etodwa Ghana na fe Eswatini edboni Ghana chomo gwana kanu mienu a ama tumu antimu adabraka eni tuki kabo mu na se akoye 8-1 on aggregate Ghana qualify komunim na bibia akoye nyame ayadoma na se 4th round no omukoshia Senegal na fe the game no enso ede aboni no na se head coach edema omo papa e fa no UC Bazigi ede nkoma akra ede jaye o se enre wo mse nkudumde no ekode momde na enso ne maba wone momde mode anso ne nikura na timu ayakwache no ahyere kansia amala timu ba ko de adan ene yaye krom de ye hyomienu o se ne maba wone ndra ne performance no enso anso nani. My girls were not impressive today. Having won 6-1 away, I made them aware that the opponent are also coming with a different plan. They will not come and open up the game. So we trained as to how to play them and break through if they pack in defense. I don't know what happened. We had early goal and then we followed up and they thought that we were going to win massively. So because of that, complacency set in. I made them aware 2-0 in the first half was not good enough. Even though we had qualified already, even before coming here, because we knew they were not coming to threaten us. We needed to make Ghanaians happy. We needed to impress for Ghanaians to be happy because, yes, they enjoy entertainment football. Today, I myself wasn't too happy because they didn't entertain Ghanaians. We ayen kono be na se coach afane UC Bazigi edi ejana odena no eba besi no na osini team no anya core team no anya nunie na our players ni bi e ba bia matumi amba osini players ni bi e wampem da ko a na sunum sam pem da ko a ejina Ghana ni na enso anemu e wa Champions League nasia omobo na fe kopiema as far boboko no so no ni players no so ebiwom enjininsa entumi ankom ti onyom na de a ene abekoye ansa na kosia Senegal for enso enomabo. This is not a core team. You know, we have quite a number of them with Ampim Dakwa, and we have other players elsewhere, one in Tanzania, one also in Morocco, as far. So quickly, I had to bring on board certain players that I had on my database. And I think that they did very well in Eswatini, they played very well, but today they are so disappointing. But this is not a core team. We needed to finish very well because there was no pressure at the back. And for that matter, I would say that in defense we had little to do. But the midfielders were not breaking through the passes to reach the attackers to finish. And also knowing that if they open up, it would be disaster for them, they packed. And we had no patience to break through. So the finishing wasn't too good for me. Enkomana se coach for the Yusuf Bazigi ede ejaye. Na yen free under 20 Bazigi akache na fe yen piemu
also our the senior most national soccer team Black Stars of Ghana head coach Christopher Gerard Hilton akache on himself Friday no yetena fie ewo Kumasi Baba Yara Sports Stadium yane eye omaya na SFN Madagascar edi ebani game no end 1-0 in favor of the Black Stars of Ghana. Match day 2 of the CAF World Cup eye qualifier no enso ebaso ochina Ghana yane Comoros na di ebani our Modern Sports Stadium 7 o'clock GMT and a game no eto from enumo na head coach Adema Black Stars of Ghana Chris Hilton echima na no that Friday no go back omo share ewo eye Kumasi no na a massive one pan Adema team no na ose omo dream say game a omo Comoros ade eboni echane de nya that game no ebe easy game no be din pan then so one winner and na no da omo nya ye o Kumasi no omo de ekopiem Comoros game na bibia so akoye ose sa game na se sa go ne buy no momentum na afa team ni state no ejina ye pon betmedi nkunim o Comoros for no eso. The importance of this win is massive. We would have liked to have done it more comfortably, but that's football. So all you look for this is to one, get some momentum from this, because for anybody thinks that Comoros will be an easy game, for sure not. The pitch we'll play on will be a difficult pitch that they're used to playing on. But this, I think, particularly when you score in the manner we did, the last moments, it gives you, I think, just that little bit more. So what we're all hopeful for is that momentum from this game and from this second half, taking that into Comoros, will see us in good stead. We head coach Adema Black Stars of Ghana no CP and a ESCO member Randy Nate Abbey and so no kakra ejayen edefa Black Stars no ochema na say yes big boys are say na big boys yes Ghana you players born yenimba say na Senegal in Egypt form no see na for qualification to the World Cup yenya na bibia so ekoye Adema Black Stars. Well, great. It's a happy Naki day and I'm excited about it. It's good for him, good for his confidence, and I hope that it will try and motivate him in the next game. I think that we need to play much better than we're playing. We need to get the results in a more tidier way, and we can only hope that the team gets better and that the coaches are able to. I like the second half response. I mean, obviously, it's a technical team that has seen what went on in the first half, and obviously realized what the issues were and did something about it. And you can see that the Ashimeru change has done a lot, did a lot to how the team played, and I'm happy about that. We say we are big boys, we need to do what big boys do, and so we have no choice than to top the group and go to the World Cup. We have to. I mean, what else can be a priority? Qualification to the World Cup must be your number one priority. What else? We Randy Abbey, owner of Heart of Lions, as ESCO member of Ghana Football Association. Blasters wa any Jinana Bapa Fen J Sapon and so a coach or my Conco Ghana Muase or not to come credit ja and I know that game of Blasters a boy our Banyana Sports Stadium Moshe Kanabakono and our Panade and Kumaka and so Adia or Sonny dear were the Blasters set yepa or share Blasters games baby now or share games now to miss a first half bia Blasters a boy bre ya chufa bo import Monday Bono Ayana and Shada and so ni yekra and it's a coaches and a free players and so come out boom na omu kwanya o me faso na fe first half no e betumi apage modimono eso kakra ade ba kwa mabuze about this Black Stars me say one more match first half encourage my and ade we akoso abe so many times that Black Stars able match we only come into the picture in the second half even late in the second half and so yeah about game and the menim say if you got know safety technical approach or safety whatever the coaches tell them I don't know, but of course they are professionals, they are mature players and they have to back up on the start uko share team enim go share na afraid na over move into the game proper no then over do na ya show be free na po and he na akwa ako equalize and I win the match no and that's one aspect me just observe it and normally no yeah na second half how does it come that way? That is our technical approach in the first half na good Madagascar for no more potential up front. I can normally say women scorers they want to walk the ball into the net, but if they have got players actually shake goal and can and going forward we have to adjust to playing very good football in the first half, get our goals in the first half, and then we see how it goes.
wei ɛyɛ nkɔmmɔ no bia na sɛ Jay Sapon ɛde agya na ɔba bɛwie kura no ɛna afei ɔde ne nkɔmmɔ akra ɛnso ɛde ata kyerɛ sɛ players no ɛba no Blasters a Kudus Mohammed sei wɔse wow ne mbɔ dada ɛmfo ne nkwati coach so ɛne nti edu baabi na sɛ coach no information no ɛne nneɛma ɛnhyɛdɛ nkɔ yi a ɛsɛ players no nso ɔmo de ɔmo experience kakra ɔmo wɔ no ɛtumi ɛde wuram na afei game no ɔmo sesam na nneɛma ɛkɔ yi nyɛ da bi a ɛne ɛbɛyɛ coach ɛne de somboɔ no ɛnso ɛbɛbɔ ɔmo. Most often we talk about the coaches. If you are a professional player, woman, now you know the reason why you are playing. You know where we are going. You know the target. No, you don't expect the coach to tell you to play to the high level. To the high rate of performance. One can say we are because whatever the season, coach you know what can do that. Man can go to discussion. So how on earth do you slow down your game on the pitch? You have to base yourself up. It's a war. Football is war. And you know who do one now? The whole my opponents now about 2 as it is up to them to raise the game. Of course, the coach can talk to them in the dressing room, ask what we should do. And I think coach I don't know. The first half performance is not good. And if it continues, it pertains that way, continues this way, it means the coach is not doing something right. You have to tell them. You shouldn't take it as someone you're professionals. They own him. Players, they own him crowd, they will behave as if they don't know. So the coach should prep them up. And the players now said there, but of course, the coach has just a limited contribution to them. Wei ayan komana se coach Fene Jay Sapon eneja ene anope na dani eremu ewo Eastern Region Division 2 no so alege no egusu ekoso Made 3 zone 4 no sei ene se result no esi ekowie achem dan Kotoku Rush etena fie omo sheka no miensa ama Basco enso etimu mienu okopio na sa Abomosu All United sheka no bako ama eye Golden Warriors for entumi ante Kai Storms etena fie omo she 2 Vidako enso etimu bako Introna FC shekana miensa ema kwa bibrem enso etimu mienu Ajofo Young Chelsea bobo kwa fan Bright Elite no amutena fie ebeka mienu ema Achiase Jungle Stars enso entumi ante table no say ena akwaye kopima na Kai Storms enso edikan with 7 point Introna etosu mienu with 7 point ena fie kwa bibrem abatosu miensa with 6 pointer enema ekoye Ajofo Young Stars and say Young Chelsea Bright Elite amutosu 9 with 6 point so egusu a omo ekọ mani manisa Abomosu etosu enum with 4 pointer enema ekoye Vidako enso etosu ensia omo 3 point Golden Warriors for omo tosu enson with 3 point and afi Odaonia Kotoku Rush enema enkoye omo tosu enwotwe with 3 point and afi Achiase Jungle Stars etosu enkron with 3 point and Basco etwatwa omo so ekuta 1 point. Baby I look at team some dada no ensheda nso ni yankonko phone close so 2026 FIFA World Cup qualifiers in Africa. Senesi etie Saturday no games no ebi about South Africa Shimenuma Benin etie kanu baku Niger tenase ama Tanzania eko Tanzania na kanu baku Niger enso entimi anti Senegal ese kanu and the big boys omasi form South Sudan entimi anti afi enna Burundi etina from Gabon ko chini twane kanu mieno Burundi te kanu baku Mozambique anshebi Algeria ese mieno enti we no away wins the big boys no omu ewini e de come no we kire omo metinga qualify ko World Cup no Zimbabwe and Nigeria game end 1-1 omo fuedi anhwa ebubu akem Salarion enso etnase ama Egypt eko chinu twane ekanu mienu ama Salarion enso entimi anti ekanu bi Sudan ese bako kwesi apia team no ama DR Congo omo ntimi anti na dani enso remu ewo ire qualifiers na say NSC ko Hungary etna fie ambo ekanu miensa ama Montenegro etimu bako Serbia shemienu Bulgaria enso eshemienu Belgium Endra Lukaku boy emesombo ekanu enum Azerbaijan entimi anti Mbakokra Sweden eshemienu ema Swatini anase Eswatini enso entumi ante afi Bosnia and Herzegovina etramfie eshekana bako Slovakia enso eshemienu Liechtenstein for etramfie ama Luxembourg ekoche bodkan bako ama ntumi ante na Portugal ekopiona sankofoi ama hoboni boyepa ama shekana mienu Iceland enso entumi ante Scotland etramfie shemiensa Norway enso eshemiensa Spain ama qualified dada ama miensa ama Georgia etie kanubako yampiemo CAF Women's Champions League ni emu na final no ebaso enra Mamelodi Sundowns etna fie echi ASCS Casablanca ebom ekanu miensa ama Casablanca omantim anti Sundowns man die emse African Cup na say Champions League man die no omoji de koma nim sa ha omuni obi a enso eni chempe afi third and fourth place no enso ebaso a ampem da kon etna fie ama asfo a echo mu twom ekanu mienu ama
ampem da ko enso entimi ante anu ntini se na si etie first in accord Mamelodi Sundowns $400,000 na oje edagu ni botom. Second CS Casablanca $250,000 choppable dollars also at the Ecofi. Third place as far also $200,000 now the Eco ampem da ko otwa to ane okodi fourth no also $200,000 choppable dollars ampem da ko fourth no mkodi ye Champions League ni mo wodani remu ewo Everton so ya on supporters o montiase anano ada anabeto dwase mpinfo atit bobokoi 10 points ese de nema enkoye emfemomo eniti Everton supporters o mojiska £33,000 na fe o de ayo yene e de asikrum e de atwemu mume na fe o de nsem na kopiem court se de be ya be John point no enso e de mom Madrid for atiasimu awa baya abrante fan Alfonso Davies Madrid for so muhiano na abrante no ohwa ne contract on baya for ewa 2025 na abana wie Madrid say enya Alfonso Davies nkwa na mo epe no onhwe bola abrante fan Leroy Sani enso eba abrante no munya ne kan ho a eye Barca enso di Leroy Sani echi Madrid wa ene ejina dia nkomo formo enso ebanesa branche fan Luka Modric yesi okwedi nkomo baabi enso aka baabi say esi ade onhwa na de adwuma na ebesi 38 years ontumi entonkoso nsi akan emfa Madrid bo okonu nti likely say remu January that's a Saudi for ediscan ba dia branche no enso be dan ani remu Saudi Eric Ten Hag coach adema Manchester United na osi na chiri ono de ohia defenders ni ebi pa e we say na say ni Alessandro Trossard mo enya players bi United chiri ono no ensheda enso ni Rafael Varane emfa afedwani Evans ani na na akobu akem anu ntino akopem Nice abrante fan John Carl Todibo abrante no report en second Eric Ten Hag sa abrante no ohia ni signature Gavi epra enro kopiem kosi akan Edma Spain against Georgia na epra no epra de one shot video shows na omaba pepe efisi video shows super no 8 to 7 months and abrante no ekodi Gavi dia no so to dwa say 6 to 8 months abrante no want to be enton kosi si akan emfama Barcelona boboku no bim my fancy na Roberto Firmino Barbosa ena one nebusuafo kopiem wo Dubai omko juju mako pepe kakra no mene kakra we yesi omo egusuwa omo jomo ni na papa heart attack achino ama Roberto Firmino ni papa ewu nti an Saturday ya ewo Dubai ena sa sensem no so no esi out mi say ya we se medema former Liverpool player FN Roberto Firmino ai enejina Daniel Conte Dubai enejia Daniel Dubai soon nti eno ne kakra de so fi ono e ba ye begina na fe yesi wo hanom na yada se bebre se unyaso enso etie ye midin ade Joshua Kwabena Jenem Joseph Fedruti nka Raymond Asheterat na fe Benito Mauli enso e produce show no ye jemu ade ama captain in the morning wobobo ofori amanfo no ato aso akomtama nondu ebebo Arise, Ghana youth, for your cause.
na adehye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Biggie bang bang, heavy heavy, baby, biggie heavy. You're the one I want, oh. Before my liver start to fail, you're the one I need, oh. Before cassava start to hail, and if I ever leave, oh, make what I carry me, they go far away, far away. So I am looking for the sister, Joma, my lover, oh. She got the dollar, she dey wear designer, oh. So I am looking for the sister, Joma, my lover, oh. She got the dollar, she dey wear designer, oh. So give me assurance, assurance. I give my baby assurance, I give my baby lifetime insurance, yeah. Assurance, oh no, assurance. I give my baby assurance, I give my baby lifetime insurance, yeah. Biggie biggie, heavy heavy, biggie bang bang, heavy heavy, baby you want me? Biggie biggie, heavy heavy, biggie biggie, heavy heavy, baby you want me? Love is sweet, oh. When money enter, love is sweet. Pepe resto. So brother man go gas deliver. Call Anita, oh. Tell her make she come, they go far away. Far away. Me I know they do again. And I am looking for a sister. Joma, my lover, oh. She enter Atlantic. She go cause disaster, oh. And I am looking for a sister. Joma, my lover, oh. She go follow go Atlantic. Okay, I'm faster than confirm at the sports team. Joshua Kwabena Ejanim, Kofi Ejiri, Ben Mawuli. Yeah, do masi be brave. Me pacho ye twaso ha hye so matching. I no need jumedie no edin wo hwe obre no ana say Simano aduasa ensia ena agba pa no pa nonson ehon. Ofra me obuwo ba ofori amanfo jumedie agusu awutie no so din eda so ne matching. Yeah, that's why I see Akunya Kesiem Kopim say Nundu. Ebe boya no ahye nso e de amame. A very good morning and confirm out Dixon Boateng. I don't pay me say bibi aboko there. So I am looking for the sister. Okay. Joma, my lover, Oh. she got the dollar, she dey wear designer, oh. So I am looking for the sister. Joma, my lover, oh. She got the dollar, she dey wear designer. So give me assurance. Efia bim. Hey, Efia. You too much. I don't pay me say bibi aboko there. Auntie Adwa nso so ewo Achim Odan Roman. Our Lady of Fatima Ntemu Hall. I don't pay a church Auntie Adwa. Stay be heavy. Okay, so me don't for said yet no ye de woda chinti obra kwentu afutu na de shin wo mu no ye de betwa so e de ama wo a wudi wa woda ene awurade onka wo ho onti nanim nkyira wo de da wakoma so onfa ni nyina emfa ma wo. Make she come, they go far away, far away. Me I know they do again, and I am looking for a sister. Joma, my lover. Okay, so without chinti obra kwentu afutu na de shin wo na no pay wada roma yemfa ema na ene de yesronko mpacho aye ready obetumi ashuti amayen enye ready so na yemfa ha no mfa nkan on na enye kama. Okay, nti anopay you say, Lord, let thy grace and mercy be upon me. Lord, let thy grace and mercy be upon me. What that chinti, I was say sre onyankopon yewura no, owura nyame no. I was say utumi esre ne hono adom ene ahumobro. Enema mienu. What that chinti. Se ne be ya what that bitimi awie mu die. Abribia no na no me catch say delight yourself in the Lord and he
will give you all your heart desires. Fa oho etu awurade so, fa wo wire hye nyame mu, ginidi say apart from onyankopon no, onipa bie ne wono no obetumi ahira wo. Ensuo bie ne wono a so waben. Sanso ena subiriku bie ni baabi, anto anyama bie ni baabi. Hwan agbara agba ede ende ntumi bie ni baabi. Bansere na wakogye gu asere no ensem ne wudi no. Udi nsem hunu, unye obi nka nkyere wa no pay maka kyere wo. Udi nsem hunu. Udi nsem hunu. Bra, jai. Nka wano akogye hye wo nsa, udi ugidie di ahye mu no mese de udi nsem hunu. Unye obi anka nkyere wa me ka kyere wo pen ese me fere wo. Udi nsem hunu jade aye no. Wakogye chen di atutu kom. Udi nsem hunu. Enti osu jade wo ye no. Uni mo nipa wase odo ho to ne so. Uni ma ade a metimi akamfo de ama wo. Enye nsuo no akwadia besi wo mpatifin ho no. Enye Yesu moja no a udi bi dware na udi bi nom na udi bi nu aduane no nye no ena tumi ewom ne tumi wom ene ne obosoro ne asase ene mu niema nyina wo da chinti fa wadwuma ne hye awurade nsa wo da chinti fa wanamontuo ne hye awurade nsa wo da chinti hunu ne te ase se ye wo obutantim bi a wono na brabom fapem ene na wieye enyina ewo no ono ne onyankopon ene nti anapai woda chinti sre ne honomo adom ene ehumobro kase awurade fa wadom ene wahumobro no fa tome so enya me nko a me ne me mma enya me nko a me ne mabusia aka nafu anu aduanan baako na ye de afiwe di akwa awieye nia o sre wawurade hoye na dom. Oh God, let thy grace and mercy be upon me. Bi anu ne kasa, oh awurade ma wadom ene wahumobro enye kese ewo me so. Let thy grace and mercy be upon me. Se awurade adom ne nahumobro kan ho amedofo. Dia odo nsa be so bia ye nhira o. Se awurade adom ne nahumobro kan ho amedofo. Me say, o mire o. Wo mre ne wa yeye. You need that grace. Oda chinti. Fuo ni be yeye a wasa adom bi toso. Adwuma ni be yeye a wasa adom bi toso. Aware ni be yeye a wasa adom bi toso. Abrabɔ no be yeye a e wo se adom ene ehumobro bi edi hene e wo so. Hwɛ se ubi adwuma na wamfa adwuma no anhyɛ awurade nsa na ye wadwene se Florida waters na ya no motonton no ukotobia be sprinke ede agu wa adwuma no so na eno atwe nkrofo aba me ka kire wo pen ujimi obi antumi nya akukuduro nka nkire wa no pa me ka si wanim ujimi nya ono na oba braboni mu a eno ma nyina atumi wie mu die ono ne onyankopɔn. Onte ne ho asɛm anapa me ka kyerɛ wo sɛ nyankopɔn no na ɔbɔ soro ne asase wo de hwa nwanwasɛm a waye ɛndra akɔkɔ da ye bie wanum to hɔ ehinkro mo ho ade akyi anapa ɛna wo kan wa no tu mu wa ma bibia mewura wanum sɛ nyankopɔn na me sɛ fo wo ho hyɛ ne nsa na srɛ ne hɔ mo adom ne gyae sɛ nsuo no a wakɔ gyegye hwan mogya ne ayi no akyere be ne aso aprambre mogya no akɔgye no gyae eno anya wo hwe na wo tutupe na wo yewe na wo yewe ebeku anke kunkum ye am ye nyina ewu dada onyankopon bi ene ye de ye ho ato ne so na dom na me ka kire wo anopa se sere fama wo ma wo da chinti wo ma da chinti sere urade ho no mo adom ne nehumobro ka se awu me nyankopon awu mi wura ma wadom ene wahumobro enye kese o me mai so hwe anopa ya nkwada na ipia ko sukuu no sabri abono nso apa ho sima aduanan miensa nti akwala ne da so ofi o ya elite nanso ubetumi aka de asoma ubetumi aka gu mframam ba bia nkwada ne wo bia be kɔ mo ho ukunu ba bia wo bia be kɔ ne ho ɛna no ɔsrani no kora no a wɔno no na wɔn hyɛ dante nyankopɔn na dwuma ase yie no ɔsrani no ɔse na mate sɛ wo tumi no ɔne wa na ɛkasa wɔne Yesu nkrofo kra so ye kwawni ena no na ayi man ba ko so ofiri doma o de say o so di kwasi Yesu ne ase yate ena o se Yesu mate se wo ye nsenkyerene me de mi hia wo kra so beba mi fie ho mi gidi se wo ye nsenkyerene ampa de a se wo bie wa no na o kasa ebe ye dwuma tumi be di akiri
enti enha ho kra ma me fie ho he enha ho se wo kodo nsa kototo mmofra ne so bie wa no ne ka se au awurade mi wura ma wadom ne wahumɔborɔ baabia me mai na mu bia ɛntɔ wɔm so ɔsra ni no a wɔno no ɛnhyɛ da nye honhom mu nneɛma mpo ni no ɔte aseɛ sɛ awurade ba ne kasa kɛkɛ mpo a baabia ne ma no wɔ no ayaresa bɛyɛ ne dia nti ɔse God, I do not need you to come to my house. I believe with your spoken words. Me bano ho betumi atono. Ana no Peter dia no so de to so na Peter mo akopo ne so akoyi na mo ya ye. Said the other tari ana why wa brabo mu no. Eno obema bi ba ye no obeka kire wo se Peter yi wa bre wo ho se an. Udi onim to asew no ekode edo. Ye ka nsuo mu nam yie. Ye ka se obi obenfo a scholar. Untimi nka nyi Peter nsi nkyɛn yo no abin seja unim ordinary scholarships ne degrees ne PhD ne doctorate no ordinary nyina gu fam asɛm ɔkan ne sɛ me de me ma bene power poyi so ma bene wo poyi so sɛ me te sɛ enam aboa no wo poase kura mete enam boa no wo poase no mu ye meeting a me Peter mete nanso yaba be ye bia nye ye nti wo de waka me de me PhD ne de to form wo waka ninti ose na se wurade waka de a anopa yi sa nyankopon nam sesere ne ho adom onso si nsuo me sesere sa nyankopon no ho no mo ahumoboro onso wo to wo se bansere me sesere sa nyankopon no ho no mo adom onso so wo de wugidi akwa ko hye Yesu mogam me sesere sa nyankopon no ho adom wo de ho akwa ko to sofo so na ade be che no sofo yesi wawu a na o ye ne den anopa yi sa nyankopon no a Peter mutie won ano kasa na ensenkyerene esiye ena no se ya okenkan okenkan wo se na Peter ye wo setie no afei wo gu asawu no otiatia mu frɛ dom se mo mmara. This is the God I am talking about this morning. Ono na wo da chinti sere ne ho adom ne sere ne ho ahumɔborɔ se awurade ena aka wa afei mu no ma wadom ene wo ahumɔborɔ emmra me ne masefo so na enye kese pa ye wogidie se wo ye ne saa ma yen a nkodidi be ye dia awurade nka wo ho na adom no so mfa ma wo ehumɔborɔ ankoso enye kese mfa ma wo na adom no nso mu so emfa ma wo na afia dansedie enye wo oni wasefo manum kasa ofra me obowo ba ofori amanfo anapayin so da chinti de ye de bre wo no awurade ntina ni mu nkyerɛ wo. That's right. The one I want to. Okay. Before my liver start to fail. The one I need to. Okay. Before cassava start to hail. I ever leave oh. Make what I carry me. Can you know mama? Far away. What's the name? So I am looking for the sister. Joma my lover. She got the dollar. She dey wear designer. So I am looking for the sister. Joma my lover. Where do you net your move? Okay, I don't hear the one crat table so they twas so Eddie amount. Now for the Akina, the Akikan, and a Jordan November, they toss with you, pepe.
ɛyɛ ne ɛyifa abranteɛ baako ne deɛ no nso fa to mu ma me na yɛmfa emprapra kwan mu nkonkofa de ubon krata mbɔ so no emfa ema. Okay, so Prince Emmanuel K Amunti ɔse metie wo live ɛwɔ Abuabu Health Center ɔse happy birthday to myself. Oh really? Oh okay. So a glorious happy birthday going out to you, Prince Emmanuel K Amunti ene ɛyɛ wawoda. Oh onyankopɔn kan ho ɔnto nkwanam ɔmo akoma so ade nyina emram nya wo hwehwɛ awurade mfa ma wo na di adanse wɔ Yesu din mu. Amen. So Prince Emmanuel Amunti or elder our family worship center, happy birthday going out to you. Live long and prosper, and of course to be 93.3 and beyond. ZapNation.net. Arilari, Neruru. Why keep hearing voices reading, asking me do I trust them, really. Better this idea, he said I when I give you no breather, no giving no breather. Ozi, Hosanna getting nearer, Hosanna getting nearer. Ozi, Hosanna getting nearer, Hosanna getting nearer. But other voices in my head telling me to surrender. If I should surrender, what I go chop, oh my brother. Kitty, can't feel many days, but I will never say never. Negative thoughts in my head saying make I just take Sakawa. Many things my eyes are seeing, but my mouth not to do complaining. I got wounds on my body, I'm healing. Spiritually battles I'm facing. With a trap in the bando. With a fight like Taekwondo. Bruce Lee and a commando. And we see we fall a show. Okay, so I'm Munti. Oh, no, I. Reading. Asking me do I trust him. He said when I give you no greater, no giving no greater. All right, we will say glorious happy birthday and confirm ne lovely daughter Ume. I say happy birthday and confirm Ume. I say I wish her long life, good health, and more wisdom to study. So from Margaret or Abu, our Thai friend said Ume's mother, Ume ne mame, wishing Ume a glorious happy birthday, long life, good health, and more wisdom to study. Stay safe. Maybe they can't honor Margaret. Talk to me, I'm listening. Why keep hearing voices reading, asking me do I trust them, really. Better this idea, he said when I give you no greater, no giving no greater. Ozi, Hosanna getting nearer, Hosanna getting nearer. Ozi, Hosanna getting nearer, Hosanna getting nearer. Okay, Yanko father, Ubon Kratambo, son fan to us on fa mount Adwini Apumbo called ye. Namiado, Naso, Namiado, Menso, your park, where could be Biaboko. I told you Biaboko, the radiasi. Weekends in Amunti, Namiada Rument in Hoya. Why? Amunti. Oh, Unimuno. Oh, okay. See, one of the youngest nurses of Okrumia. When your youngest, how? Hey, when you near Pua. I'm doing when you poor, and so here now so young cry. Say pretty man, but a bono. We pretty man here. A boy, we pretty man here. Well, a mountain yako crantem. I say, be a papa and bonnie, sir. A pre-man, your papa or any old boy. Yes, only pre-man of the boy life. Was it? Any pre-man of the boy life. The move out from bear 10 crano. Or change Kumasi soft will be a minimum. Na tau gonna call home or bar na soft one get one or bar soft one get already can who be Numan son or no appear. Hey, share. Baby, we could be a Kumasi soft one lady or a bit more deep for the power. Share, almost din.
wo say Nessa 5 na dia ni mu ni escort. Ai obedi kan hu omo ansa na ono api. Ansa na so funa ngaza. So that say na sesi ya o masakra nya sa bluetooth cordless so hwan na she show ma so ho. No more communicate. So that say all communicate there. Ebu ka na mampo. Ensa shenasum. For life. Yeah. Hwe kuma se for ni obedi so for mani akono. Obedi mani akono kama. Se mahunu we na ho na sha ase o. Kuma se mahunu we na sha ase. Mu chia ba ku bebu. Mahunu we. Ho no na sha ase. Ene ja titi ya na de ko nkran. Nsi akọ bebia. Sisi atresa. Na bebia. Na ko bebia. Isi akọ de adwun sha ase hye ntare obehunu no so mahunu we ya. Oro so sha ase. Na me ka mahunu we no. Me de nya mahunu eye dae. 2024 main scale will be but 2024 no you can say labor agitations out here okay say be a teacher for your cost strike we for nurses your cost strike we your cost strike 2024 ebe koso pa tisa aban nyuma no dodo na be strike na chire na ma akatua kra ma hwie kra mutumi ntua won ankofo bi say ECG ni Ghana waterfall na betumi akọ na ifo na be hwie nzu. Oh, it was so serious, it was so terrible. Was it 2024 the year 2024 to be a market to labor agitations we yentua ne ka aban na ko bankruptcy na so hwema kana start paligu Intendu 2024 na ye kese ma ka hwe nipa ni mfi na ye kamu apapo ne ho bon. In 2024 I'm not scaring you but me ka kire na wada wo ho so tizisi ano sade be ya enkosi saa no ana ka no nye bebre nkosi next year no eden no munye aba we yetunifo okay me ba wo aban a wakon huma sika wu babedi no eso sini sika wo begege menim se de me ka wate ase mate ase pa se bia so ko market akoto ade oti hoyi e bia na etua o ka te se 10 cities onso so o fa book a wa ye list ene ma wo kwa bontin a betoto na e buru 10 cities eti de akagu ache ko fa ne he obewia 2024 ero sana ko market a store na ye busy ahwa na ho oto ba kuno iba kwa kan 2024 o man ni mu be yedin Ghana be yedin 2024 mim kan hunehuna ho esi aboas rohwe no no anweni buo ade no nhwe no nwene ni buo o man ni be ana onya asrewa we no ana we bo de am ya primafo boy a primafo amamu we mu yesu am de o kan se sa so o koto ade 10 o se my budget abro 10 na de aka so aka ti ko fa we bosia sa man no nko wia bosia na kro no aban nko wia bosia no bebo agu ho but 2024 labor agitations we ba sorry yentua meka we nso sima katua ma we sima katua ma on be demonstrations so yes it's not any labor agitations ya make yin say mo no ko setting strike keke so that is here enti 2024 no ne wo hode maye no e be sha se early January January ya to mpem mum no wo ha to ho apem say 23% wa nga no fafa ne de ye awrade aye wa to de epem so betum January to June say 2024 the way omo manage economy no yakọ bankruptcy na kase be pie ni kan so yakọ bankruptcy yentimi ntua adwumafo ka yentimi ntua we ka me nhunehuna ho but me ka nyame adwen a kire wo no wada wo ho so nya wo ye bia no sie sika no ifiri sabri akopim December unya sika sie bi osofo bi abaka chose wo hunu se 2024 oboa ene 31st 90 bay 2024 ma hunu se ayi apple ya to apple agu oman nim oboa mana ato oboa snow beto me se oboa 2024 yes nyankopon kan ma ho but 2024 mu be heading I'm telling you
esan election year no omo wo honhom we dem doubt you hwe cause won say yes ya wa ha omo wo election year omo wo honhom ani no the omo be ye bia e camouflage by December they will be exposed. And I'm saying yes next year anymore election year and I'm say the obey bia na quiet to say sabio nantwi agyanan de omo be ye bia no the party aban be ye bia no afena madwa aba de o kan so me Jesus asofo na asem na dabi me ka ban no ni ade ada omo ye ni aban be ye bia be te se nantwi agyanan so obeka no kra kire Ghana fo a ase enye nti omo de be da mo by December yento aba ni nwie no a omo hunu se omo ko so omo bo no and I will be who the real characters ye be there di Ghana ha nti no sie sika free sabre 41 days na aka unya coins ye sie unya paper sie na fa bo wa wo ho bra ese no be 2025 se ato abana wie di 2025 anya 2024 no a 2024 no a see ya 2 wie December no ye beto aba no December 7th ana me boa sure nti ya 2 December 7th ni wie na se so omo ko so omo bo ho na be hu the true character ba labor agitation se be sha se January erade nkin nyina ho bo me enkomra okay anapa no wotwe abokan yama atiefoni na achema makwa babiem eba Ahenkan 93.3 FM so the bokata odra badwa so na poso entete ho ena yedinam headlines dem de hyase the Chronicle ya ebe kenkan ma ono me kwaku anin kusi buadumene adwempa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan the Chronicle the rubo krata foni a wom de ba de yewra Aban Bagbin Speaker of Parliament ene yedini foni aba timize na ni abrepa asa de otwe bibi no hu ade kro ni ye ana otwe no atwam bosu atwa no na so brewa no bosu anom fode no awotre sa pepe enfoni om de aba no ena matwa ede a kire no nti owura Aban Bagbin wa hye na hwehwe ni wa na ni abre esan bibi na eno na o chese mna hyebje fie adunyamo se eba no nyoma bi adibo no ma wa bo ma ba so se eno bu no ma mna hyebje fie foni na ya de omtumi ebo ne galaway nya bibia na ya no magya tum bia no magya tum but ebi nso no ma enya ya wo nhwe na wo muntu ono mo na wo mu ya mfanton se hwe e11 sei owura Aban Bagbin kire se hadwen pa se de om ye ejefo aso no the Chronicle the bokrata na ebo ho amane krata korea san kire se aban ba ye ode ehihye bia na ekuo bi aba ewo enhumasuamu a ye friend stem na stem no ne se eboama asuafo no dwen wom de oma dwen no wom di dwen ya bibi wom nim de no wom de dwen ya bibi ema mankasa de om nsa eye bibi ema uhu enti stem no aboama e produce critical thinkers nya dwen hu bia keke dabi dwen kwa kire a obetumi di mimi akeka sia nyama na ye adwuma ti system na aboa pa produce sa asuanfo no critical thinkers no enwo sem the Chronicle diaba Youth Employment Agency YEA yeso mo frase ya wo employ 20,000 artisans ewo next 2 years envemienu ade anim no YEA for ede esi omani su say wo ma fa mabunu adwumam kra no na nye empem aduonu 20,000 artisans the Chronicle anopay many the worker ta what we dey say daily graphic the bo krata no okunini mu okunini eno no na otiese enei wode no kwasem no enenam pepepe yo se de sebetie na no sa na ode aba se de danso oye de maye no na otiese Youth Employment Agency for so ebo modern to nyoma ehwe ni mu se wo mo ebehwe ama wonmo a ebi mu etiribo ebi mu adepam sa eye wonum so mo ye eyempa boa hu adwuma leda no de ye adwuma wo mo nyina ha mo hwa ni mu so mbeboa mo no ma mo tete ni nimdie na atimi aboa ma no ma konkan wo chese wo hwa ni mu se adehia be se eye empem aduonu 20,000
ana wɔhwɛ so bɛma ɔmo saa entitie wei a da bɔkata de ho ensɛm enso de aba na ɛyɛ National Communication Authority NCA foɔ nso ɛkyerɛ mu ɛsɛ wɔn nsa ka abasobɔdeɛ mmienu a saa abasobɔdeɛ no efiri ɛyɛ Africa Digital Economy Awards wɔn mpanyinfoɔ akakye enti ɛnɛ wɔn nso ɛbia de kyerɛ sɛ wɔn bɔ adwuma sɛ na nso wɔn kyerɛ sɛ radio yi wɔn de bi ɛkɔ abɛfo ntentan so ti sɛ kasafidie bi wɔ ɛnkabupuri mantamu a wɔ asante mantamu a wobɛtumi nso atie enti saa ntue no nyinaa aka ho ebi ɛna aboa ama ɛnɛ NCA foɔ nsa aka saa abasobɔdeɛ wei a wɔn nso so ɛde ɛkyerɛ daily graphic nso so enya ntoboaseɛ na otwa mfonyini ɛde ɛnso ɛbaayɛ na ɛno akyi no ɛno ɔde ɔsoafoɔ no ɛna wes kasam totoa ne dwumadie ɛso de aba wɔman futusamni owura kenofori ata akra na ɛka kyerɛ mmarahyɛ badwafoɔ sɛ wɔsrɛ wɔn a ne die no obuo kwan so ahobrɛaseɛ mu a masrɛ magye wɔn mmɔ mmɔden na budget no 2024 deɛ no ɔmo ngyi ntum ɔmo nyinaa nta akyiri sɛdeɛ ɛbɛyɛ aban no so bɛtumi ahwɛ no waboa ama ɔman no atumi akɔ ɛyɛ n'anim na wɔkyerɛ sɛ owura bi a ɛfɛ no sɛ ɛyɛ Hassan Andani ɛne Frank Edu Junior wɔn kyerɛ sɛ ɔman mu mpanyinfoɔ ɔma di Ghanafoɔ hwamɔ pa daily graphic da ɔbɔ krataa no nsɛm ahodoɔ a ɔde nam ɛnie Ghanaian Times da ɔbɔ krataa mu nsɛm ɛnam de to asɔma wo na ɔde Ghana nyinaa yɛwura baako pɛ ya odi kan the first gentleman of the land Achim Chebi Abrante Papa bi His Excellency Dr. Williams Kwaku Adodankwa Ekufuado Ghana yemampani na nadumfoni da sei ana ya trekra ensem bi agu ni nkyɛn na ensem ya twegu na nado nkyɛn no ɛfa anyirma hoden ho electricity na energy hu nsɛm a krata yi ɛka ne sɛ yɛsi mfie aduanan ya ɛwɔ yanim no 40 years ahead ɛna mampani na ɛkasa no na nado sɛ 40 years ahead Ghana yebenya 550 billion US dollars na yetumi de ayen sakraye ewo energy sector no yenyina mahoden no si yepese ayen sakraye a ye estimate no 40 years ahead no mampani kire se yebenya 550 billion US dollars na yetumi de aye sa energy transition strategy no yetumi de agu akwan mu enwo nsem kratafato so du baako page 11 and Ghanaian Times the Bokrata no etabri ebai na Catholic Bishops Conference aroma for bishop nom ekoye nhyamu na wom kodwendwen wom asoro ho a onanse kanda no ya epun kama de se ai ase nhusye ni se epun kama ehwam de se ai da mo kotokoto ni ade asa bibia akosom se ai nti wom dwendwen wom asoro ho wie nom se afi Roma sorry no ana Roma som no aye biebie ne nkrabata no ewa asase bi so na asase no so eyoman bi dia Ghana man dia na nsa so nti ya sorry Ghana fo na ewom tie nwe Ghana fo nso hwan entano na Roma asafo mpenufo ya wom ko hia ye nhyamu no wom dwom asoro wie no mo sa dwe Ghana ho sa na ye dwe Ghana ho na wom dwe Ghana ho na wom komom dini na fa Ghana ho no ene no tofa bom no wom se sikasam ntutuye enye ewo Ghana we akwese de obo ba kana no peyano sikasam ntutuye ewo Ghana no Roman bishop nom trese enye kra ewo Ghana enti ade bishop penyini pa baako foni aba ya waje ne cheketeketekete ene nche da no kum na wahye na tade violent nso ehun foni ene ho asem eni braba Ghanaian Times the bokrata no edi aba YEA for asem no nso asan unity ewa anum sei menko mrahye fie parliamentary committee etnase adwendwen ya se eden pa na ntie betumi aya ebe sakra ye sikasem totoye mu ewo Ghana asei ti wo mo dwendwen yo ma bebre ho ena parliamentary committee no Ghanaian Times na kasa yo Ghanaian Times chese parliamentary committee ni chese yewo salt industry ewo Ghana na se ye sha salt enchine enfidi dwuma no ye hyem kina parliamentary committee ni so mugidi pa se enchine no ebetumi asesa Ghana sikasem no ebe ni game changer we do bi slogan no o Alexander Kwesi akwa slogan ebe ni game changer
nti enchine no na parliamentary committee ni chese enchine industry no ebe boa pan ho nkomo ena omadi wa no sei na oman mu galamsey eyade a ekoso eno efuma gudi etu no kwanbone so esan se ye kwanbone so nti okọ site bia sɛ de nkrofo gum ebro galamsey no ehunu nsuo esensase esendua wɔn kyin dabo a wadidi awie ana odidi ɛwɔ sabi nsuom poto ana kokɔ odidi awie na ɔhwetim wɔn yɛ nsuo no poto ehunu sase ehunu nua sɛ nnuama bebree na nini na no sɛ wɔn yɛ saa enye sensamoni die na wɔn de wɔn hunu nsuo esendua esensase no ɛyade ba kopɛ no mo hwɛ foma gudie eno apɛ ene ade a wɔn hwɛ na eno na Ghanaian Times ebo mane se efuto akwa ma small scale miners se yesre wo mo pa se yenim se mo ko site gold na mo ko hwe na yede ade bi aba eno no yede hwe gold a onko se asase onse ndua onse nsuo onse ni bebre sa aye fen gold catcher nti yese small scale miners amo mpotamia ne babi bia Ghana obian ko hwe small gold catcher munko pebi gold catcher eno na monfa hwehwe mu gold no se de be ya monsen sase no bebiri sa monsen yatena yawodro no monnya ne basabasa sa Ghanaian Times anopay mede na delegate chese de bokata no ye de bokata Ghana fo ni gye pa ti ono so won pentro bia se de be ya se bia gye nimguase be bre rutin no kwasem no ana wode abai na watwamfonyi bi ade aba ana otimu semra sebedwafo akukudamfo wonum ade achiemu a ana anya asem ketwa na no ana wokyerɛ mu sɛ mra sebedwa mu tiamehene Right Honorable Alban Kingsford Babin o ka kyerɛ mra sebedwafo no ɛsɛ wo mo nsisa wo musuban ne wo mo ne ye bi a wɔyɛ wo mo dan na die no sɛ yɛde ye budget abai yebedi wo ano baaba ye otimu sɛ ade bi wo mu a ɛnyɛ yɛgitum ebe ha Ghana fo ade awoche be Ghana fo den so na obehu yaso ezense wom na wa ba mu nti obate yaso nketwan so yaso yente ase o kyere sa nnuoma ne suban no omonhwe na omosesa mfiri hu na wo mu nyina da ne dade biara ebeba ma se bedwafo mu gide se bebo ma Ghana akora nim no eno na waso omohwe na omode omani edi eye akire eti ho ensen kai nyina no da wakata yi enso ede aba samno sen wo kyerɛ mu sɛ koto akwa asetena abu asam sɛ onkɔda afiase fisia pole aduonu 20 years the boni a wadie ene sɛ wade asedi bi akwakogu ni anka ne ne dɔfo pa ne ex girlfriend ɔde asedi akwakogu ne so enti koto so kyerɛ mu sɛ saa na tie dia nyina mo ne sem ene waye no onkoda afiase no onkoye adwumaden fa nso ma konko Ghana ofiri afiase ba wode be yasua de timfie aduonu ene wode kɔ afiase ho nsem da boka tadeli guide anope wode aba na wode anka ne Ghana man panyini de ma endi samanyuku no owura dondra mani ma amanfo nyi de aba ene wode tudwa kyerɛ mu sɛ te Ghana fo titiro ene wono mo agye eye nimdie no ma ba be kyerɛ ade o kyerɛ sɛ aban we nsoro bi di aba wode tete wono mo ene bi obi kɔ so wɔ kɔ ticha treni a wɔ kɔ akɔ tena asua de mo efisia pole enan owie a ya sase gi so kɔ akɔ twere nsɔhwɛ a etwa to eno so onim ne wɔtwere no wampaase kyerɛ sɛ nimdie ɔkɔ gye ne mfie nan ni nyina na bɛka dem eye teachers licentiate exams no owura John Dramani Mahama sɛ Nyankopɔn yɛ adona Ghana fo etie ne nsɛm a wɔka no moto abama 2024 ba wɔbɛfa red pen na wɔde atwam sɛ hu afi akyerɛkyerɛfo ho atɔwɔ mo etie ho ensɛm da bɔka tai ade aba we a wɔde aba hu debate nso so asɔre anya asɛm ketwa so nam wo bɔkɔkɔ kyɛse wɔn mu a wɔn apae aboɔ wɔn mu anya asɛyie paa ai etem sɛ okɔ ne patam wɔ baabi a yɛsɛ aboɔ ho dwumadi ɔmu edie no ɔmu gu so ɔmu paapae no metemu ase bi amema ma ne home so nti ɔno so de afutu sɛm de akɔ ama de hye no mu a ɛho nsɛm de bɔka ta di aba
ankane Ghana man panyini Owura John Ajekum Kofo de wuo akora ni chocho ne wokani maame Taliza Kofo wonya ne nyame fra okọ ne krachie no abusuafo ayentotoye Ghana ya yenhyehyeye ne abusua ahwe amasisiam no kese de maame ya pra na chikura ya kwakọpẹ no kura bia hisi ade ehon nsenkan ne na yiyo nyina no so no abusua ahwe a ya ye ehon totoye ade awie eti ehon nsem de bokatai ene anopai wode aba daily guide nsem awdo de nam ebi enono the new crusading guide the bokrata mu nsem enam de to aso amawo na krate ebo amane de Doma East mna hwebjani emvoni aba na Doma East mna hwebjani kyerese oseni MPs na aka wo mna hwebjefie ni sei budget a yebekenkan ye 2024 de no sebredu na wo mkoye anobabai ewo ho a ma wo mfa politics enkoram ewo ho ade a emwa Ghana no monkase yempe muyimvrim de ebeboa Ghana monkase yepe momfa nhyem enti enwema mianu yi osemo momfa amanyosem nkowuram so mo de amanyosem nkowuram saa debate a ebekoso fa budget no na ebe ha adwen pa enti Doma East MP ena de apchopa ena de sede akomo no ane nafofo MPs ni say wo mo nhwe na saa de wi wo mo enhye no so papa na yese assembly unity ensembi boboba ewo atoyema ntemu NPP executives ni mu say wo mo boycott vetting I ewo atoyema ntemu NPP amanyoko no the new crusading guide the obokrata eno no NLC fonso said yempam NIA staff bia oko breach operation rules yempam no enti ade owura bi mfoni aba ene atwa emontin mfoni bi nso aba ni na eda the new crusading guide the obokrata enim enne anopai wase nokra no betina pene no no so ohwe Ghana nsem a ohwe nokra wom na ode aba na eno no waka mfonyin didi aba Ghana man panyini na nado dankwa akufado akora ene echese na ni abre pa ohwe nsem a woka ni nyina mu no o kyerese abasobode anu ode bo Ghana yasrafo wo mo ewo mamu ya Ghana forces for no wo kyerese o ma ya ade pa na nsei Ghana for da one munna onu kura titru oda wonna esa so betie yaso bentugu akoso aso jasefo age o man na boso ayeka etu ojezo hwe aman wodu aka enwashi anzo a akukọ so abantugu na akukọ so anti onu kura no oda wonna nanso so wate asa asrafo na nkasa ba aboncha betu omanum tuo aga cha Ghana fo nyina so obi aka na kumantu no yam no mo asrafo no kura mo nyama dwe da biara da se kemami nka bi omba beto atwere baabi akofa so jabaya ba omo nya krado so obo petumi bi ade enti obi ada wana no nto na adwene mu ana na nado dagwa guvado ches oma ya ade papa za asem no mbeka ye no ama na dwendwe so ate se hu ne pressure eso ate aba from kama ama yisi ano oda obeda anti eye beki so ya aduane mana obetimi atwitwa ha nani kama esanse ono ne mra aka kakre bi no okon baabi enti so maka se no amana akoma aton yempa ana obo maba so ahun nsem de boka tai enso ede aba ewa ha owie ya no ana wo kyeremu se NPF fo ne GSA fo wo mo so aka ba nkyiri mu omo ehwe ni so mbeboa ama ene o matoto nyoma na yanya eye national eye standard for eye gas online wose eno so mo hwe no madi hudwuma na enoma atimi enso akọ eye enkan anu ati wo kyeremu se national stem no wose omode ho eye competition bi so di aba acha se eboa pa na eno no ehwonom a ne aboa doma no na eba no eye STEM education na yamo munimdie wo ho na atimi enso aboa enti o kyerese no so ho hyehyeye ya ade agusu a ekọ eye esuo na wose no so beboa manuoma ni adane ntem kama da oboka time nsem ode aba eno no the Ghanaian Observer ensema wodo odinam enano pay ebi no adishimamba the Daily Dispatch the oboka time nsem enam dey trust on there 24/7 or see if you see something say something bibi aka bibi so bi ashatade bi mu hyehyehye okotre no obetre akwenso ohe nani hwe akama de nani ma tumzo anya Ghana ni enuane edi wa tumzo no ndibi
enzo ko tre betresa onga he ene wa di he no he ka frɛ police for the crache me mu papa bi ne nam ya na atade mu hye me hwɛ na nim ha akama de na nim a metum nse nye ne nete ya me suso en pabone ni tum ma mefa no nko na wa frɛ ne abefa no eno no wa nyame so ade if you see something say something afi mi nkonsema the Daily Dispatch the boy kata no e de abamwen Ghana man pani na nadoda nkwaku fo so no ade ni wiase ni na e ne tan ye na hi ene say ai amanyosema o ya say me de we de frafrani we ya santini we ya infantini we ya chimni we ya kroboni we ya nzimani we ya weni we oso chisa de no ko ana abeka say we ye we de ogunsa we de kristoni o we de muslimini sai yimu no o mampani na nado say o ka ni pen ono sa de no ne kra echi enti o ka say political parties bia ebe koso be hye sa de no mu kena eyimu ewo tribes mu ena afi asum kwa udromu no oso reject sa party no party bi obesa no na do na kasa no oso yan reject sa party no sa party na say o problem adwempa ni team the Daily Dispatch the Democrata na ebo sa amanie na Ghana anu sei ye petrol ye dugu ye car sa udromu emfidia odro a enye petrol se dukum fufuo machine hwan we ani na efa petrol no ye petrol ye dugu ye mfidie mo Ghana no ene amanone de no abroche de no ensunsu ye wom abroche de no ne papa e wo soro sen yen ye de na wa anu sei no sa enete ne standard no wo soro sen Ghana de no na enu nti nyame adom National Petroleum Authority NPA wo ma wurema masese yesi Ghana ye petrol didi dwuma ha anu sei no ya upgrade no ama ne papa no ene se de etie no e wa amanone no ene Ghana de na eba be yepe nti petrol a wom di fra amanone eba Ghana no NPA further Roma wo ma upgrade standard na ehun asem ye di owura odano ni mfoni aton kama e wa anum sei economist bi nso e na o chese mampani dada John Dramani Mahama kan say ono na obama sikasem na gina so 24/7 abribia ne don bia sikasem ne je breakings bia mbem ena economist bi kire say aban bia ni wono ma obetumi ebeba be yes ade na Ghana so obama sikasem na ye papa wanchu bia mbem breakings bia mbem o se da bi aban bia ni wono ma obetumi atusa na moyi the Daily Dispatch the Rubo Krata Mede the Bokata watu din ese the Ghanaian publisher ena ede eso mwadishimama na watamfo nyini bidi aba anka ne Ghana man panyini mpepe frank atuni di ma edis amanyuko no ne mfo nyini eka ho ebie ene ene de enyasam ketwa waje ne frugu ne kama ene waje ne chade apiso na sede nanima yebosa no sabio oza akura wadwa wapala papa anu wade eye opanyin so oyam na sewe dwani edema eye asen south abato mpesua so onimonyafo ntimfodwo wonu kro ya soso na oye osoafo abede kira wono na ehwanwuma so adwumaje ntotoye eso ana wadi tu dwa kire mu se owura John Dramani Mahama woyi obi a ni huohu pa ban Ghana ye ni enkoso mu a papa wei won pe ye die ni enkoso ba ko kitikiti sei di Ghana fo ba ye ai Mahama nya ba pe obabo Ghana fo fom sei to entimo bia ntie ni sama won kana 2024 akoto aba afama no enti owura aye Steven Intim Fodjo ana ode sansem wei e de atodwa eti owura John Dramani Mahama so ti asem na anya ne de dwa wadwa no enya asem keto akata feto so mienu de enti a Reverend aye Intim Fodjo ka sansem wei nyina no okọ aye the Ghanaian publisher mu a wode agu ho no mo owie ya no ne nsem akade nyina na yedi ka abrobro so de won kata wudunum de ma dada enti ba ko pena me fa free mo the Ghanaian publisher pe bi toy na ekenka tumu nchene the custodian the Obokata munsem enam de toaso na wotwe awie ye kane mampani owuraje ekufo no kani ma Teresa kufo ekọ ni nkrachi no na wotwe awie ye ena busuan nkai ne omamuni ni na
ɛyɛ ntotoyɛ kɔpɛ no amukrabie ɛwɔ Asante Mantemu Heroes Park a ɛbɛn Baba Yara Sports Stadium ɛwɔ Kumasi na ɛyɛ no ɛne mpenifo kɔɛ papa na asa kɔyɛ amanyɔni kura deɛ amanyɔfo ne mpenifo dodo na ɛkɔyi emu NDC NPP na NPP mu no mprempre frankatuni ma NPP party no a ɔsanso mampani abediche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene the custodian de bokrata na atwere edinfoni aka wa ba sɛ Dr. Bawumia nko a unity e wa santimantem awurade nyankopɔn brabɛhwɛ edom say edom bɔgye no so saa nti wɔma atwere wa no mse kama sɛ massive welcome for Bawumia in Kumasi kratafa to so mienu ene the custodian de bokrata no edi aba ya kyerɛ sɛ Dr. Bawumia nko unity no awurade nyankopɔn edom bɔgye no so nya dom ketoa e wa santimantem mu na sunyane hima na bayie ena ɔkasa na ɔkyerɛ sɛ ɔmampani dada John Dramani Mahama ne running mate ma wo mu nyimfiri babia sɛ bono mantemu ne deserve sɛ mampani dada John Dramani Mahama a ɔyɛ frankatuni ma NDC ebeyi ne running mate afiri sunyane hima ena kasa asemi the custodian the rubo krata. Okay, I don't see brain ti yes. Okay. Ena yesi but monfa bako which is Metro Lens and rami hu mranti bia so mo putuja gangsters yes the o ma tro mo asempa na do Brazil ni ana say putuja gangster si demon po oh there be video ni misa no kan I'm so be a demon the bag no bon also a demon the original ayi gangster ba ko na chi no bag ne hye na chi unse ba ko the bag kokko bo no da bi the original na chi na wa chia ne ti no yes ade abona so one of friend demon ana we ni ede wan we ni friend say we ni only wa money din ono money din so we ye putuja gangsters hwe ani ammo san oh yes Kumasi ni obabi wo no mo aye mfa ho baby ti say Ashtown no mo baby wo ha aye mfa ho bo bribi aye mfa ho akwete say kaso a ana akwete Texas say wo US ye kan Ghana say Texas wa ko da makoda na sa bai ye mfa ho e ho ni ye mfa ho bo time bia na abrante ne sign a display ene yenya sai ire ne ba ko mpotam ya Akim State edu na dwa yemfa ho sa ho na Akim State ya SS1 mo line o brande she knife also dia grow ye ka se fabra fa knife no so odo wo be ko pan na nyakopon e mo yi o mo ho pie yo set TikTok ho no makotena na o brande she sa weapons ni nyina na ye dia koso mu no o ma ya de police for na ya de so ma so o ma chom ntem I'm just imagine enkrofo a sa mranti edu o mani nice boy o hwe ye chi no nani mobomobo nice boy we tramon ni dinsem hunu sa tramon so ye mani utumu ze na ni wa we tramon no ama onhu onipa kura anim why and we mo from junkie na say we dey nyanye junkie junkie for so ba we ni nyanye ya yo wo mpe wa nyese wa tra junkie ne ya yo wo mpe dabi he now the junkie junkie no wo mpe de na wani mu junkie no wani mu rank be na wani mu sa junkie no wani mu too much and to wo enya junkie no what work kwa no wada no omu light pa no omu kotokoto no utumi gina ho no wada na say owo mpe ne eyesen junkie no so ati ase sankofo nyi omu nyi che owo mpe o ma sem ba ko sei o say aputuoja gangsters aputuoja gangsters yesia wo na na say omu do so na tu yi pe omu do so ti tu ya na enya omu na say TikTok ebuwa omu aso edo omu ho be kire yo ba nyi obi na ekota heta omu na edo omu ho ba be kire ye nti ye be sere na mrantie na mo wo get to no a
yɛtumufo a muntie no Putuja gangsters yɛbɛkyi mu nyinaa gangsters no wetramo saa say we chain na dan ko wi ade ne achew wan ko ye hwe ne pam wo wa wote on ma de ho abasa praise for me watam video de asiwu so ɛna football god ne ho aba ɛnti wo de mu yɛntie ne yɛntie nsɛm na no wɔka no na yi Putuja gangster na Putuja gangster de nje asante fo no anamboa ɛna de yɛ wɔ mo so yɛntie Putuja gangster fo no mo nsɛm kakra. Oh, there be. We no sound quality ninye. Enye. There be. The sound quality ninye. You have to be to me at you or straight. Okay. Gang, you know. Oh, bag in a bomachino. Okay. I say, Pico, day. Jewel gum. What I say, if any demon terms, they got throw for pistol for rare gangsters. Yeah, whoa. When Jim, I bear there, be whoa. Demon ganchanana, will Jim. Shame dread and what I say, demon, her name demon. Oh, when you had here a bit to me about now. Abranti mu ana ho fe Nia ko de gang, you know. Oh, bag na bo machi no. E jiwa ba mi bisa say pie ko ye dey. E jiwa gum. What I say, if any demon terms, they can throw for pistol for rare gangsters. Yeah, whoa. When Jima be there, be whoa. Demon ganchanana. Jim. Shame dread no. What I say, demon, her name demon. Hey, and can't show. What try on? Put your gangsters, yeah, I need. Huh? Will be a rich Jimmy no. But when any I can say, oh, and check come now. Say, play, I should go. I put your gangsters. Hey, I put your gangsters. I put your no. Hey, demon gangsters. I mean, I put your jana away. I put your jana war bosom tree kwan so. Yes, I will be any kwan so. Yeah, sentimentum. Ah, we could be any horn and Dabi. Bosom tree Oko Lake. Ah, okay. Take a side ho baby anamboa. Yeah. Ko ayi ya kan say we kwan so. Ayi impesu ana so. Adi twum. Sa road. Yeah, bosom tree. Okay. Not to say a holiday no what for tafu egu kra. Oh yeah. Sure. Tafu egu, yes. I'm a dread na. You won't come be trouble. Now one yam yet ba wo wani. Wa tramo no ma. E be na no nani bia. E so oni Nyankopon kra pe o. Wo di tie. Head you. Nia ko de gang, you know. Oh, bag na bo machi no. E jiwa ba mi bisa say pie ko ye dey. E jiwa gum. What I say, if any demon terms, they can throw for pistol for rare gangsters. Yeah, whoa. When Jima be there, be whoa. Demon ganchanana. Jim. Shame dread no. What I say, demon, her name demon. Hey, and can't throw. What try on? Put your gangsters, yeah, I need. Huh? Ubi obe Jimmy no. But when any okay, babe na mase. Enti ono ba ho no sha say we odi nkomo sei ya na obin ben sanwa mu. Obin ben sanwa mu. Enti ono ba wo ho. O ya dani junkie unimu pa. Awofo bi ya basha boni o. Yes. Oh yes. Obi on odi akola ni besi. Minimantem bi. Wo busuani ba ko ne nsa ha no papa. Omunimu pa o. Oye pe no makwaje no. Enti Putuja gangster no ya che wo mo. Omo se gangsters.
yache Demon nyame adom eputu uja against us ne yache wo nyina Demon ka bi nchiro mo ne tirimi ya ne de eza omu sa so mato Ghana bi kra ono nsuro hwe yi atara futo okay enti ma me na mo ase na ye hwe de eko NPP for so the crate bi abasisi a almost say forfeiture of membership pursuant to the provision of Article 3 Clause 9 1 of the NPP constitution. Into almost say the leadership of the NPP has taken notice of recent activities of Hobson Adoye, Yabuabin Asamoah, Nana Ohene Into, and Boniface Abubakar Siddiq, which includes publicly endorsing the candidature of a person other than the duly elected presidential candidate of the party, His Excellency Dr. Alhaji Mahamadou Bawumia, in spite of their flagrant breach of the party's constitution, particularly Articles 3, 5, A4 and 391. The aforementioned men still hold themselves out as members of the NPP. For the avoidance of doubt, Article 3, 5A4 of the NPP Constitution enjoins all members of the party to abide by and publicly uphold the decisions of the party. In addition, Article 3.9 Clause 1 of the Constitution provides as follows: a member of the party who stands as an independent candidate against the officially elected member of the party, or who joins or declares his or her support for another political party or for an independent candidate when the party has sponsored a candidate in a general or by-election, automatically forfeits his or her membership of the party. In line with these constitutional provisions, it is the view of the NPP that Hobson Adoye, Nana Ohene Into, Boniface Abubakar Siddiq, and Yabuabin Asamoah have automatically forfeited their membership of the party. They are therefore no longer members of the party. The NPP entreats its members to remain true to their duties as per Article 3.5 of the party constitution. We further call upon all our members to bear in mind that the party's focus is to unite its ranks and rally the support of Ghanaians to make history by winning the 2024 general elections. Signed, Justin Kodua Frimpong, General Secretary. Ena Odiwe Edia ba nti na je se empanimfo enan no aye bo mu din no omo kire se omo nya MPP fo bi mu a chairman kan ho o se chairman kan ho da bi chairman kan ho chairman be aye Hobson Adoye ya Aboabin Asamoah ena Nana Ohene Into na final one ye Abubakar Siddiq. Hobson Adoye ena Aboabin Asamoah. Ya Aboabin Asamoah. Onze nya onya MPP ni bi. Sa no ma chire no. Me Hobson Adoye be kwa na Aboabin Asamoah de me. Na se obi anso nko kan o ba bia se wajai. Oh, so obi anko kan o ba bia se wajai but entimi ma se yes ye wo kum na I Bible mu asem ni die ni bi. O se enya wo ne ne boaboa no dia. Ene na chese na se wo hwetia na won kan ho. Oh boy, di we di. Aba se Hobson so no obeto abade ama ayi NPP candidate. Yes. Tie statement o ma you. Mo presidential candidate na me ntro aba ma no. Me to ma independent candidate. Asem o kan no no. But mo parliamentary candidate in there. Me to aba ma no. Which of course ya Aboabin Asamoah so me kasa e. There be Aboabin Asamoah. Abubakar Siddiq, Boniface ono so me kasa e. Nana Ohene Into ono so me kasa e. Enti die ndiro mo kasa ma no. Bia no man won actions. So no me ba o. Are they by this saying say
Alan is saying what's will be a in China. Oh, that is someone can be on China. So what is your beef? But the attorney say, Omo when say bia Omo di said you be a new, you promote a candidate, your candidate, also oka party no. Yeah, and I make say all your hopes in a don't crowd here. Per on only statement, you can judge him by that. Okay. But almost when Kasa and also I want money the end me meeting Kasa more man pay. Minimum reason why. Eh bia na me say bia no man so so. Eh bia papa ya wo ye bia omu di akire bi. Do on Kasa e ba. I make say. Na say papa no so mutumi nka say we free party munti no. Obi o MPP ni bia mfa na damfo. Adamfo do so betima fa no. Yes, Adamfo no ko ba bi na me di na chi a. What is your problem here? Until some throw me support the amano. And a few party was interested say me man fanadam for. I think say was share how on be managing new mano. No mo nye ni ye. Hey. The obe na no aka say against mo candidate ni there. Yeah. I think say nyamo person mo ye bia. But omo be because na him to maintain na no kasa. Ya bo abia samwa. Yes. Matesena all chire na adwen. With regards to about to kokoto ye no. But say bia we bia na aka say me wa ha na me wa ha ne de. On kan. Nti why well anyways me na mase a na ja yem fancy ha na. And a happy birthday once again to Prince Emmanuel K Amunti. Okay. Awabo Health Center. All right. Happy birthday to you. Okay. Birthday Nancy ntina be online. On ka say see Monday there. Na obi akwadwuma abra no na nya kwan no apie kura akọ ejiji oni akra ne ade. David. Na so pie no de area ahode ne pie. Monday. Oh, David sika ne pie bra. Weekdays. Ya enya ahode ne di pie. Weekdays. David. Me say nya ahode ne di pie. Weekends no pie de. Eno ade challenge on ko ba bia. And I say weekends in Grofo. Yes, mo oze. And Grofo adwuma still. Saturday Sunday in Grofo adwuma. And I make say nya ahode ne di pie. E sika ne di pie. But that's to me. Oh, okay. Okay. But me dey me hu say nya ahode anytime you to me ko. Enya ahode ne di pie no anu sika. Enya ahode na asem. O da kwesa wo chile won. Ade cha me kwadwuma me na me nko. Nya ahode na aspect no. But ade cha be kwadwuma de no. And as ade cha utumi send the excuse so de ma wo mo. Oko he. Then na me ko mama ntem. Ma bre papa. Kabeti. Oh, o say abroche dia committee ase ba Ghana ha no. On tia say die enti no wa bre wada wa ma. But onim say o yes sincere ka say ma bre enti me da no chena ma ba no. Ebebo am wanya energy na de abeto adwuma no so. Ba wo ko kasa o. Achi o control. Yeah, Ghana ha de just o twa ne ntro ha. Yes mo. Obi nso kan say you de emfa mwatiri moden. Yemfa you mwatiri moden. Nti no ma me no ma say na yentwa so na de tie say from Paul Enterprise. E wa be bie ne nkrabata foforo. Abibie ne krabata foforo nse na no he ya na mtena kan ye se inhire na mkwan mu ba no elder Frimpong adwuma wura one na busua e wo so mo boabo mo ho because inhira punu na bie gbagbragba a eba enije sem ne se enkwantanum so toso no a aban esia sa secondary city project no nyame adom elder Frimpong adwuma wura wenya sotɔ no makoma enan ɛwɔ nkwantanum hɔ otiam wonya nhunu hwee maka tene se baabi ɔne hosa ɔnkɔgye asase na ye bebie mmɔ ankasa wɔ so ɛda Frimpong adwumawura wadawroma gye asase ye bebie mmɔ ankasa na ebi wɔ ha no yɛnka nyina nkɔ baabi baako na enya ɔdan mmɔ ankasa because woyɛ nipa papa nso deɛ ɛwɔ sɛ wodi yie na ɛyɛ nhwɛso deɛ ɛde ma wɔn aka nyinaa tirimɔdenfoɔ no ɔmutrim dendenden ɔmusika nkɔ agorɔ wɔn akoma nkɔ agorɔ ɛne saa ne maneɛma no na ɔmusua bibi mfirim enti abusua ne ɛteɛ ne sɛ elder Frimpong adwumawura nyame adom nkwantanum wakɔgye sotɔɔ no makomako 9 spray ɛne nneɛma no ɛno so wagye a wabɔ ne ɛdan baako ma sɛ den ɛna drinks no so wagye sotɔ baako a odi bi awura mu enti mu a mo ɔfo ase ayirebi mpɔtɛm hɔ dan kwanta ɛhwan sese mu nkokuro mu biemu mo nha mo hu nkokuro mu biemu ɛno an sɛ wuduru ɛyɛ nkwantanum new market hɔ no ano a tofa hɔ nea ukokuro mu a obenya no ni nyina wo ba
ɛyɛ nkwantanum new market hɔ a wɔn nsa ebetumi aka bi nti ɛda Frimpong Adwuma-Wura ɔbɔ adwuma wadre a ɛnya asɛnketewa nti mo a mo wɔ fo ase ayire bi gyadam esam abranteɛ kurom hɔ dwaha ɔmo nyinaa mɛma obiara nkɔ kurom biem ɛno ano sɛ ɔbɛka kyerɛ driver ne sɛ mesi wɔ nkwantanum market hɔ dia wo pɛ bia wobenya ɛwɔ hɔ cosmetics no ɔde aba no me na me kɔ bia no na makotam spray no pantum bɛɛ sɛ 9 na mabɛhwehwɛ gu me ho fofofofo enku no nso so saa ye bia no efiri nɛ ekosi yawoda efiri nɛ ya me no kasi yakosi yawoda wa obeto afa ho bia no ɛyade a ye wa kyɛdeɛ kama ɛde ma wo efiri nɛ ya kokosi yawoda no ye bia no akyɛdeɛ kama ɛna otofa hɔ no mo ayede ɛbɛma wo enti mo a mo wɔ saa side hɔ no nyinaa no ma mo nhamu ho biom yɛkɔ he yɛkɔ ayi market ni inside hɔ yɛkɔ Madarina Hotel ase hɔ yɛkɔ ɔfrɛ saying mobile hɔ no dabi ɛnha ho biom ɛno ano so bɛkɔ ɛyɛ nkwantanum new market hɔ no mo a Frimpong Enterprise Adwuma-Wura wadi papa acha ogusu edi papa no ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me na mom yɛn a yɛnni ase ha yɛn a yɛnni ɔfo ase ayire bi dwa ha gyadam ɛne esam ne saa mpɔtɛm no ɛwɔ ha no yɛn a yɛnni hɔ no a yɛwɔ soro ha ne deɛ mepakyɛw Madarina Hotel ase hɔ no ano yɛda so a ebutu hɔ a yɛbɔ adwuma wadre pa mepakyɛw deɛ wo pɛ bia nea wudie nea wode yɛ wo ho ɛdeɛn drinks mepakyɛw wasɛm anaasɛ buroni wɔ ntadeɛ Adwuma-Wura kofa ni nyinaa ba na nije sɛm ne sɛ ɔse yɛnkum dwafoɔ ni dwa Bible nso sɛ deɛ ɔpɛ ne ho anya ntɛntɛm te sɛ akokɔhwɛdeɛ obutu kosua nya ne deɛ so na ni bɛba ne ho soɔ no na wayɛ adwumayehu ɛne nti Frimpong ne deɛ wɔte aseɛ ne sɛ ɛyɛ ketewese ɛnyɛ dodoɔ awurawura kakra bi na ɔno benya na wɔde ahwɛ fie na wo nso so nsa akɔ ano a mpanin sɛ esiwano ne simano a ɛno ne onwiadɔ ɔbaakofoɔ didi me a kurom nyɛ dɛ ɛne nti Frimpong Enterprise atete ne nneɛma no so mo ama bie provisions ya mo kɔfa nneɛma bɛgum akɔtɔn no mepakyɛw watete so sɛ hu maame na asɛm ɔkaeɛ no wo nso kɔkɔfa kɔtɔn wobɛnya mfa so bebree no a na wode ahwɛ fie ɔpɛsɛ asomdwie ba fie bia mu ɛne nti ne watete ne nneɛma no so saa no sɛ yɛ drinks sɛ yɛ deɛn ɛmo no wɔwɔ ne bag ahodoɔ nketewa kɛseɛ ne adantɛm or perfumed mackerel no sɛ wodin nko adeɛ wokɔ hɔ no mu a ɛyade a wobɛnya bi ɛni din deɛ mpakyɛw ɛnha ho woduru hɔ a wobɛtoto w'ani atoatoatoa wonhu Frimpong ɔno sɛbe w'ani nkwasi adwa saa ɔfa nneɔma no ne ɛyɛ papa ne nipa nyinaa ɛka ho asɛm no na wɔde abrɛw na atumi aboa wo papaapa ɛba ne books nso so a wokɔ hɔ a wo nsa bɛka bi ɛno akyi yɛasan akɔfa ɛwoɔ kama ɛnyɛ ne yɛafrafra mu no ɛwoɔ ne papa ne bi wo sɛ deɛ mete a meka ho asɛm nyinaa ma so bi ahwɛ ne tini ana yɛde vim ka ho asɛm no akɔfa zomi ɛnwo ankasa nso so ɛde aba nti wopɛ zomi wopɛ woɔ wopɛ anwa deɛn wokɔ Frimpong hɔ no mu a wo nsa bɛka ne nyinaa ebi kasa tenten ntɔpɔnkɔ mepakyɛw wobɛfrɛ wɔm ɛwɔ 0244 897525 0244 897525 ɛna afei 0206 473953 0206 473953 Madarina Hotel aseɛ hɔ a ne ɛwɔ saa nso ɛna Canadian Bank ɛdan no emu ɛwɔ Akyemdan Mobile ɛhɔ nso so Frimpong Enterprise ɔda so abutu hɔ na ɔdwene mo ho no ɔbɔ adwuma nti ɛna wasan akɔfa bia bɛka ho a ɛno no deɛ yɛ nkwantanum ɛfiri nnɛ ɛkɔsi yawoda ɔbɛba na megyina hɔ yɛgyina mu dendendenden a yɛbia no sɛne ɛbɛyɛ a mo a mo waseɛ hɔ no nyinaa mo nha mo ho ɛmma kuro mu biom ɛne nti a na wahyɛ ne nso ɛde ama me afei yɛmfiri hɔ no mo ɛna yɛmfa seda no bi nso nkɔ ɛmfa ma F Nkansa Asatec F Nkansa sɛ wɔno nso so ɛma wo dansie ho nneɛma papa no nyinaa wɔde ma wo sɛne ɛbɛyɛ a ɛdan no a wosie no ebisi hɔ no mo afebɔ ama nkyiri mma ɛnso so aba abɛhunu sɛ ampa wɔn mo maame wɔn mo papa na wɔnyɛ kwasampani ɔbɔɔbra esi dampa a wɔn nso toa so ayɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ paa na F Nkansa Asatec sɛ ɛyɛ roofing sheet nko adeɛ atomu da ɔwɔ ne nyinaa bi maame nkɔ ahoma ne so mmra na afei yɛntoa so
yɛne yɛnua bɛma akwadwo da ase ɔno yɛ kasamanfoɔ ɛde ma Ghana Water Company Limited apue ma ntam nyinaa yɛne nkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ kwadwo wotumi nka no pɛ ma kyɛn na biribi abɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa na ɔpɛ deɛ yɛba wo nkyɛn yɛ naano ECG foɔ na muntu mu tu yɛ mo kyerɛ sɛ na ɛfɛ ɛne nti mu nso mu tu bi mo kɔyɛ deɛ friend sɛ revenue mobilization exercise ɛhyɛ aseɛ nnɛ nea yɛateɛ no no wadaroma nokure wɔ mu ankyerɛmu ne sɛn water company ya na mo ayi tu o mo na o se e bomo de wuru mama fu se yes se mo se bia se de ko so a ya na mo ayi tu kra and the betime de agreement ma kra ya atu se bo so me no ko ya on the 20th of every month bia no I think kwa gina ya fali se ya ye no I say who should so na say the results na ye but you know the better every day ani e do be ya do be ba mo se o de kan kwa ya pro bo so me ni no a ya be disconnect o say mo ko di ba ya aburu bo so mi good min tia yan chana good bo so mi edum anza na ya ga se o ya obetime tia se ye bo so mi ko want mi tia ne bo so mi edum enya chigwe ultimate tia anti you need for the we are all the utility industry we can na we use you now na mo ayi tu a esi for kwa there abukwa there and here maybe no omo prepare that abom yi pa you prepare it is anko na yetna fa ko say no customer no that is the idea that is the best way a customer no there don't I don't know what can say water from that and san what your water bill and as you make with you and san I could your water bill oh and I do you say what I should not idea problem oh yeah the bit you should not every day 24/7 kwana we have to about 2 days before that 2 days na what bill and I get ya pro kia no kia ni misika akwasidi man shuru ba uri 2 days no ye di say kan ba ye sisi ni ye timi awe he I say ye ko ni no nya no nya no da na be nya no sumi na you know what say ya na mo etu na we no because I feel call you say ya ye bon company ya na fi ye 24 one train we say no ye ka ko no ya sori waka na say ya mama for anti say ana mo say na say na kwa say the ko ade na ko be no ka say estimate ya ku ye man timu aka as last week I'm for come with the that is as of October no I'm for come with the 41 million Ghana cedis 41 million Ghana cedis yes I you know so I say omo de ka osumi ni no ni achi no I mean yeah no the 14,000 customers and the cap osumi ni no ni achi kwafe afi esa wo mo amokra de more than 12 months, 4,000 of our customers. They come more than 12 months. I mean, yeah, everybody say no. And I mean, I'm okay. We go to media. About schools, they say that schools, you know, the green and was more than 12 months. Yes, you know, that 4,000. Maybe I say it's really 4,000 customers, and I say 4,000 of our customers. Secondary schools and I say tertiary schools. It's in America. We are quite happy. The key I am when you say, customer now, what is your command now? The BRO, onion, you know, won't you know that should be the few command. Now you just cut the service. Hey, no, the more quality by a okay. So, offer of more cardia, not you know, yeah, cutting. If you know, if I from a year and no quality, a copy of your what I could play. But the Niabre, a cutting Niabre. The above fear, I don't remember where they saw the car. Yabitia, Yamma could have been so good enough for Sotia, Mumu, what with that way of that, what would not for food, we should buy electronic bank, which is your water bill. Yet more could have been so we had a customer app, GWC customer app. Put down the door, but so the purpose of the special with your water bill. Put down the door, which is your water bill. Yamma could have been nothing also. Own Tiana, all the time I was a company father here. Everybody, and I know you're very glad on a couple of every like a chose you. Okay. We are going to connection. All right, and we no more chassis now, said they will can just have a wee yet. Yes, I feel you grew out a review power. Yeah, you know,
the bar, a payment in what there's a year. You say, yeah, the beer, you give my power, that's it. Every customer knows about 1 hour or 10 minutes. You do a little to get more, yes, you pay me. He said, you're going to know, you'll see at the counter your court. Would you carry the criminal like the wound check? There is in a cannot show. Now, what you also in your scar, I could do a bullet, you know, wound check, I can, as I tell you, mind, Havana, and our company know that can I appoint and I usually put on that. Would usually give you my determined. The teacher can idea essentially to be essentially about the pro. This kind of a family, I would also want you know, I didn't say a coin was here, yeah, the farm national and none of this Yapama, all right. Yenim say easy for kwakoyomde and ECG, ekoyomde and omde sika bi si o mani so a omo kire say no ne omo target. Ghana Water Company Limited. Mo so mo target bi. In fact, yeah, the case target be a national a cow, okay, I'm out for the and yeah, but yeah, for the because once we do Ghana, who want the Kakara, now who you need, now fit that can also check on video when I got Canadian one. Very yes, no. A car, you know, your number has a yeah, both target, but yeah, for example, for 3 years, I don't know. The city will be 41 million. You say, yeah, but out needs minimum, which means 80% grant. You say, oh, another plumber, but here you didn't hear, you know, over colony planning change, which are also disconnecting. Yes, nothing will come. So they are, cannot be channels. Okay. Ene na ma yemfansi ha no mo na ewumu a yebesa baba bedi ho enkomo nti ti se achim odan ha de ne se no yebehunu se mo kwa fie mo edede ka no sa ne te ana de ena ma jiri se tifo ko bi ja da what for the new baby I the afi mo mo ya pa fie house to house tena me kan no wo sunu ne kwa bi ya na ya tu you put that sana mo na we be ti ama we I so say when you managing director free the head of school now any PhD say it's Ghana Water Company our mind Ghana and I'm obviously you know I'm big monitor resource the mobile city and I say you get the account I use no any data or the buy so the character only change it you go go the canon charge and you better change you no about try office now obviously and after which I will see all right mo ya we mu nyina ne anso o gidie se mo be return the amayen I say, the chicken and the egg on them. Yeah. Once I see some of them, I see an issue. He said, I'm not a good guy. Miss Cabin, a poor over here. Nanka, I said, I talked to us when you give me a son on them, even do a check. Over the net, she Miss Cabin at the over here, and I say, this is going to say, what's it ready about here? It is very not get me. Yet me, I essentially see no man sure about. He said, the customers, you know, a dear capability now you swear. It didn't just soon about when you said, this year I was taking it, can I tell you, you know, I said, and I'm piano. Who would you are from here? Now, never say company, no, the more you're from the night, she got them a figure, yet Diana. Ah, company, yes, you have from here. You've been young, can be a customer. Then actually service national go take you oh only I mean what you mean are good okay you know but what say customer no utia ana yeso yenye scan it media ka school you say you say this year can na ni nya sorry as on na mo for you all right you better ask Kwadwo bibia ni e besa ba wo nchen biom yo yes you da Misha. So yani Kwadwo Dase or your Eastern Regional Public Relations Officer at the Ghana Water Company Limited. And a quatrin and common yentoaso not migusua. Yadi asada air cordiama F in cancer Asatec Roofing Company and pay also so boil down so. O pair in chain no papa. Now with the disadumanoa a F in cancer Asatec Roofing Company and ye come for Eddie amount na say a year long span roofing sheet product na wo air ya was sanding seam self lock IDT IBR no waiting so ya wo a year sizes no from 0.3 copy 6 standard roofing sheet 8 feet by 4 aluminium
Alosync, Galvanize, Cullet, and a rubber. You will need ebi ɛwɔ yɛn hɔ nom saa nso so ɛna ɛba no sheet no roofing sheet accessories no nso a your ridge caps, rain gutters, valley gutters, side stream 14 feet kopim 8 ɛna doa yɛwɔ cullet yɛwɔ wire saa nso ɛna yɛwɔ roofing ɛdeɛ ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛnketewa China Turkey ɛna German metal doors na wooden doors nso so yɛwɔ ne nyinaa ebi mepakyɛ wobɛhunu yɛn ɛwɔ Achimodan yɛne Kia station no ɛna ɛdi ɛnumhwɛ ɛwɔ dwa kɛseɛ no akyi hɔ saa nso ɛna Tema Old CMB Cocoa Warehouse ɛhɔ nso so wobɛhunu yɛn ɛwɔ ɛyɛ ano ahyɛ no so sɛ yɛsan atwa blocks ɛno no ɛwɔ Intiamwa Hotel Junction yɛbɛn Ash Foam Depot no ɛyɛ ana wahyɛ no nso ɛde ama yɛn free estimate cost so saa nso ɛna transport baby awoko bia no yɛwɔ cars wɔ hɔ no mo yɛde bɛkɔ akɔ gyaw quick delivery within 4 days baby awo bia no yɛde wo nneɛma de bɛbrɛ yɛgye ahudi ɛno nti yɛde 20 years manufacturer defect warranty ɛde ato so ɛyɛ no afrɛ F nkansa wo 0245 979311 0245 979311 F nkansa Asatech say a total solution of any roofing still anointing. Now, breaking news I can't want some trouble with regards to some NPP known members. You almost say, Oma forfeit your membership, no, as sparking a whole lot of controversies. Yeah, by bidding come on. I mean, come on, so near cotton come in free ho. Yani Uri Irene Sam Eko Chinkomo or a customer for Edema National Council of Parents and Teachers Association of Ghana. Yeren ko twin komo obapa oti yen kan FM suni ma chen pepa to me jo sumi ni amedase na bibia boko de na me na dom bibia boko. All right na wadaroma mo kire se prospectus aya na omde ma enkwada afi no mo eko school foforo no mo asem kan kakra e de fa ho wadaroma sa ne tia nchirikiri mu ni sen yo me ni amedase na me fa akonya student chese ma wetie fo nyina na makoso apa mabaso ewa bibia akonya amode mayen se yen so yen fa ya no di semembra e fa ehumesua a e fa yen ba no adesua ho na prospectus ya dia afi bia yen ba no e ko school foforo a e ye list of nyama omuhia a schools no e de ma awofo na e ko to na ye de ba ankora no e de hia ntino over the years no e ye nyoma African buma e fa akora ne personal use yema ono aka se be use ene dia school no be hia ye clean items e dia on be see school ho ene akora na aka sa dem be hia dia see no ho na afi na ye say yes say on person mo de one common prospectus eba I no dia school bi obeko bia no na eno an wo ho but ye share list bi bia mo ne dia yan se de hu adefofo bia over the years yan se de hu adefofo bia emeka say yes sonko ewo sa prospectus ya aban edi aben na ye share mu no ye hu se nyama bebre na ya nyama nkora na another Ghana no school send ma wofo a etito de ma yemba no ade kora meka say e dance kakra ene say yenim say aban ekefa wo huosu mu sa so na wofo so ye die wo nti e ba no prospectus na e ya de aban so be ba eka ho na ye share last year year you say most of the schools in now the A4 sheet can list no tenka yen awo for yen to my man mo fambra no mo fan so nsohwe nti ye share list mu de ye beka say adefo bi eni ho a omode aka ho nyoma dada na ye nim na bia omode aka ni na aboma omosi ye be national prospectus omode aba no I see, but some kind of oma term and say a harmonized. That is a bibia bi wo mu bi na mo so mo kan ya mo kan yo. On say bibia bi wo mu bibia but the can say school bia na ne die. Ne me do how ma le come to school specific. On say school bia won environment. Nyama omu hia ombetini yuzu. Nti say bia okofa ade a ehia school ne no yes yem fambra. Omu fanye she. Inti all over no nyama ma listen na common things at school bia I don't want listen so amode ko inti bia nya common no ma say school specific and you school na e be the bia no you to de my ban di ko school for but ebinim so raise concerns about this whole prospectus so much say free senior high school aye kan no prospectus no ho niema nko ampo no
ɛyɛ na ɔmo tua school fees kran ka ɔmo de ɔmo pɛ minim sɛ ɛno nso so madwen aba so a moatu ho ana mo akosi sɛn yɛadwen aba so but yɛka ama awofoɔ nyinaa yɛate aseɛ sɛ ɛhomasua ɛtete de soa aban nko a ɛnyɛ yie awofoɔ yɛkyɛ fa wom aban kyɛ fa wom akyerɛkyerɛfoɔ kyɛ fa wom ankorankora so kyɛ fa wom nti deɛ yɛyɛ deɛ biara no ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ fii no ɛnkava prospectus fii na aban de aba no ɛkava GES approved letters nko a ɛyɛ ɔmo school uniform ɛde die ɔmo boarding utilities ne adeɛ ɛne examination woyɛ no fi hɔ a deɛ aka biara no ɛyɛ awofoɔ yɛ asɛdeɛ sɛ yɛbɛma yɛn ba no nyanom de akɔ school nti yɛma awofoɔ bi ante aseɛ sɛ ɛntumi nkɔyɛ aban nko a asodi sɛ ɔbɛyɛ biribi yara mekae sɛ fii yi baayɛ obi de empty chopbox na ɛbɛɛ school ɔsi aban sɛ yɛ free nti wanto ade baako panto box sama ne ba so ɔsan bɛ school ɔbaako ɔsɛ fiata na ɔde baayɛ sɛ aban sɛ yɛ free calculator kora yɛ free masters kora yɛ free nso na ne nyinaa no ɛnka free no ho nti wei mu deɛ ɛyɛ yɛn awofoɔ yɛasɛdeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛde boa yɛn ba no mu ho mu sua na ɛpagya kɔ n'anim. Okay, ɔbapa ma yɛn na se ne yɛn fɛn si ha na biribi ani a yɛn san bra wo nkyɛn biom. Nyame nhyira wo nso paa yɛne ɔbapa Irene Sam ɔyɛ kasamafoɔ de ma National Council of Parents and Teachers Association and yɛne no kɔtwetwe nkɔmmɔ no. Alright, so let me quickly do this na afei yɛntoa so ɛnkɔ yɛn anim anuanom mmienu anya promotion a wɔ sɛ yɛka ho asɛm paa Manuel Cranting nyankopɔn ka ho congratulations and confirm out sanso ɛna me yankasa me revered Komla Adum champion Komla Adum we too much and pay also so me ma good morning ɛsan ma congratulations on your new appointment onyankopɔn ka ho pa we believe in you we a very hard guy top guy you are representing the entire nation. Inti, congratulations once again going out to you, Komla Adum, the revered Komla Adum. Radin Kaho na wakoma so ade no onhwe no onye ne kama fama ho and I know say undisappointed Ghana for Komla Adum. Oye too much. Oye brutal. Anopay ya de radiase edema wo kra. Alright, inti ma me fascinated ya nemfa ntwam ne na ne homra ye ba. Sra na me ka kire wo se NPP for kire se omo apamo enipa nan. Enipa nan a ya pamo omo no so no. Ye ka se crème de la crème a omo ka ehun bi. Because somebody like Nana Ohini Nto, he has gone through all the meals no. Ababa Beye, General Secretary for the NPP. And he sorry one day now because somebody like Nana Ohini Nto, wapamone free party nim. Yabuabian someone so Beye communications director, as Beye member of parliament for the NPP, Adentan constituency. Somebody like Abubakar Boniface Ababeye member of parliament in the name of the NPP, as Ababeye minister in the name of the NPP. Yes, one day see a permanent free party anymore. What is happening? Hope Sinadoye or also so Ababeye parliamentary candidate for the NPP. Ababeye part of the communications bureau of the NPP. Asan Kraba be deputy director Ghana airport company. And see sorry one day see a pamono. Otra training in a and so I will say open unity. How do you look for the unity if you do this? And Kofi Brina shall see on church or Madrina. Senate say and country munina say ahwehene enti any jabore. Yes, Remo and Teto on why you can't want someone who abomin feet duku no. And one some sorry. Na debi ankrofo di ho adanse ye se nka ne wonni mu a anka otete bi to ho senate force ye nka nkire wo se daachi asem ti ne ye dokoto kwadu a ye jam ho ye ntwa ntontwene
because yenim bre kom beba yente to ho ne nkakra obe dial star 711 star 9 hash star 711 star 9 hash o dial wi ampacho no wa your personal contributions no na de atum ye kanseniti obi aye so eyo mo ye bosumi adwuma wo ye tuetu o ka bosumi no wo mo mu tua ampacho nte sa wo ankase wadwuma na wo ye obetimi atua se eye shoe shine kra na wo ye nso obetimi atua seneti ne bi se wo botire se wo pam ade se wo ti dwom me maame aboka obu na mu abra dia wo ye bia no masom mu nyina betimi atua senate contributions no ebi daachia semunti ye kan eye wo daachi enti fa ne personal me pa cho enu achi enteto no uyi se emfa ho ne adwuma wo ye obetimi atuatua no a onkwakra wa bom omere wa bom old age pension benefit ebeba ho ama wankasa nso so watimi de biaje wani mpanin se wotete aduane bone ma yafuru di a anadwo anipa nyina da no ebodondom asa se yaduane pa nso de a ene wo a wo pa wo sankwampa wo a wo bone nso de a ene na de atoa so tetibi to ho enini nyina enne enye ho opete kwa ache wo chena mesimi dan ensuo to ano akai se wo se osi dan ye wo invalidity pension benefit e wo ho eno no obi nim da ache asem ene de wo nan wonsa ukoba ochena yenim ne betimi asi se ekokoba se biribi nti onye active biem wadidem a wontimi ntoa wadwuma so a eno ane se wo boss ne tefo ahomam se de ato nie fa ho nkrata akọ asa ne watua bia no besan e de amount ye frɛ no invalidity pension benefit epacho yen kakra fe die twatoɔ no ye frɛ no survivors lump sum benefit eno ne ye se bia obo ba me te ha yi ena se me ye breadwinner ewa abusua ni mu a wo ma wo yere awo se wutumi esiesie wachi na daache o ma no wo yere anye mobo so ada se nti eno no obetua to kakra ebia wo ye breadwinner ewa abusua ni mu obetumi aye maame obetumi aye papa awo se wusiesie akire ansa na wakɔ eno no ye friend say survivors lump sum benefit ye ne san kakra fa to ho senate say uwachi asumdwe beba because usiesi wachi ye kasatente ntoponko frɛ wo mo e 0302 611 622 0302 611 622 o frɛ sa number no anko ma tiaka mu bia no o me ne wo ebedi o daachi o fa ne personal me pa cho tie we ma yen ye ba anko no ye to aso Voila! Enkrofo mama mere. Nyame ba fosu travel and tour. Omo mamani ajepa. Omo anya tese enkrofo no. Na anu enkrofo a mede me hu ja wo no. Omo ma me brepa. Anu nti sa opese otukwan ekwa abrochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wosa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Aye passport assistant ya. Omo be boa. Sa anzo na birth certificate assistant, police report assistant. Anya no nko a. Sa ebia opese otukwan kwa abrochira kwa ye adwuma. Ana sa opese okoko sua ade bia opese kwa abrochire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana opese ye twama wa ni na no ye beye ama okama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia opese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, ana Japan, Dubai, Qatar ana opese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ade ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma akofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayasom ebam. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's it. Say what train amayakoto enkraba simano edu enan
ɛna abɔ apa no pa no nkono ɛho na bɛsɛ na kakra nie ne yɛdi nkɔmmɔ de afa assembly member aspirants anasɛ hopefuls wɔn anamuntu a wɔn etu nkɔmmɔ baako mmienu bi ɛkɔ so no yɛn wɔn di nkɔmmɔ one after the other yɛnante mu a ɛnɛ nso so yɛn nsa kampanimfoɔ no bi a yɛn wɔn bɛbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ ha yɛdeɛ yɛaka akyerɛ wo sɛ yɛbɛma wo akwanya no yɛbɛma wo platform no na wo nso so wababa bɛka wo deɛ ɛnɛ yɛbɛkɔ ɔdan nkwanta yɛ nua bɛma baako a waba bɛka nsa wo fie ha ɛyɛ Ebenezer Asante ɔtae frɛ no Joe Labi to anɔpa yi ɛbɛka yɛn ho ɛwɔ aha no mo na yɛne no abɔ nkɔmmɔ saa nso so na ɔmo aka no nyinaa nso bɛka ho aba ne yɛne ɔmo abɔ nkɔmmɔ tɛwtɛwtɛw nti ɔpani ɛberɛ ni hɔ twitwi ne wura mu na yɛafei yɛnhwɛ na yɛyin firi hɔ na yɛnkɔ yɛn anim wɔ atwɛneɛ mu hwɛ sɛ ɔba bɛka nsa no afei yɛne no abɔ nkɔmmɔ no ma mentwe w'adwen fa nsi wei nso so wohu sɛ sisi a no nkwadaa no atwerɛ BC no ebinom apaase o nneɛ mehu yɛ no ɔmo atwa paa na mmom sɛ akwadaa no atwa saa deɛ a ne suku ntoasoɔ ne yɛfrɛ no sɛ senior high school no ɛwɔ sɛ wɔpɛ papa de ma no papa no deɛ obiara bɛba bɛka ne deɛ nanso papa no mu nea wagye mu captain's band nea ɔyɛ mu rɛmpi mu asiedu papa no nea enipa nyinaa di ho adanseɛ nea atamfo mpo ehunu a ɔmutumi gye tum ka sɛ wei ɔyɛ onionyamfoɔ ɔno ɛne ahoɔfɛ mu ahoɔfɛfoɔ ɛno ara ne Bright Senior High School unsi yɛka yi ɔmo ɛwɔ akyire hɔ nyinaa gye ato mu a ɔmo agye so sɛ yee wonim deɛ nti a Bright Senior High School woba apue ma ntam ha no mu a wɔn mma no kɔkɔtwerɛ BC no ɛyɛ wasi no a wɔn mu twatwa ma ɛboro adwene ne nteaseɛ so Bright Senior High School na no 2021 no yɛsɔ wɔn nsa ma so kɔ soro ɛka sɛ yɛba no ankorankora school private schools no a wɔn ɛna wɔn ahwire di anim a wɔn aka nyinaa esua wɔn nanteɛ ɛno nti yɛajoin wɔn as best private school ɛwɔ Ghana nyinaa ɛno nti nkɔnkɔda West Africa International Magazine ɛnso so ɛbɔ wɔn din kan sɛ wɔn ɛyɛ best private school a kyerɛ sɛ wokɔ Abuakwa North Municipality hɔ a obiara gye wɔn atum a yɛbɔ wɔn aba so a ɛnyɛ asɛnketewa Bright Senior High School sɛ menka nkyerɛ wo sɛ courses a wɔn yɛ no ɛdɔɔso wɔn yɛ agric science business general art general science wɔn yɛ home economics visual art saa nso so ɛna technical no wɔn yɛ ne nyinaa bi kama ɛnyɛ asɛnketewa Bright Senior High School Technical School wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn asan de bi aba bɛka ho san sɛ mpanin sɛ ɛnsamanfoɔ koraa pɛ dodoɔ a na ateasefoɔ wɔn mmɔden mbɔ nti yɛato wɔn abɛdin bebree ɛne nti woyi Bright Senior High Technical School no ɛde si nkyɛn a wɔn san ɛwɔ Bright Remedial School wɔn san wɔ Bright Basic International School ɛna wɔn wɔ Bright International School ɛno no O-level, A-level, SAT, TOEFL, IELTS a nkurɔfoɔ twerɛ elusu bebree no wɔhɔ deɛ wokɔ a wobɛtwerɛ atwa ne simple koraa IGCSE ne nyinaa ɛkɔ so dendenden a ɛnyɛ asɛnketewa na yɛn nyinaa nim sɛ Bright Senior High School deɛ kokura ntumi ɛno no wɔ Kofoɔ akyire hɔ ɛna wɔn ɛwɔ nti ɛyɛ a na wahyɛ ne nso ɛde ama me Bright Senior High School so wɔn ɛgye adesuafoɔ Form 1 Form 2 fane bra ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm wɔn wɔ hostel facilities no ɛwɔ hɔ baabi a nkwadaa ne bɛda ma wɔn asom adwo wɔn nsonkuro nsuo mpuruka ɛnni wɔn ani ɛyɛ Bright Senior High School na yɛkamfo ɛde ama wɔn ɛbɛkyɛw fa aba ne kɔ hɔ na ne passes ne nko adeɛ ɛyɛ rest assured 0242 071185 0202 0242 0242 071185 0242 071185 ɛna 0277 147727 0277 147727 Bright Senior High School ɔse building dreams shaping the future wɔn ɛda mu soronko koraa fa aba ne kɔ hɔ na ɔnkɔnkɔgye nteteɛ na wɔnyɛ ɔpa bene na ɛnyɛ kama paa ɛno nti sɛna medikan aka kyerɛ wɔ no yɛnsa kampanimfoɔ mmienu wɔ fie ha Ebenezer Asante ɔno no kɔ ɔdan nkwanta
wɔtae frɛ no Joe Labito ɔwɔ ha saa nso so na owura Isaac Entwi ɔno nso kɔ Tubotom electoral area wɔn nso so ɛwɔ fie ha ɛno mo a yɛne wɔn ɛbɛbɔ nkɔmmɔ yɛhwɛ anim sɛ baako nso babɛka ho na yɛate nkɔmmɔ no afiri hɔ nom ntɛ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 m alright enti maame nkɔ Joe Labi hɔ ɔpɛni apombɔkɔ bacho mini awoko Joe Labito sa wowɔ fans o sɛ nipa de ɔde ho gyigya de a obi apɛ wasɛm wowɔ fans papa adɛn na wowɔ fans saa nyankopɔn de adom bi adom me sɛ ɛsɛ sɛ nipa wɔ hɔ a woka nipa nyinaa ɛde baa ho na wonum ɔkyena sɛm wonum deɛ daakye wobɛyɛ dɛn ebi ɔbɛboa ɛwɔ baabi ɛno nti me nkwalaa ne mpanimfoɔ nyinaa mesere kyerɛ obiaa yɛ made a memfa nhyɛ me mu na mu na mayi afiri mu na me ne wo akɔ so amuvu ɛno nti no wɔ fans saa no Joe Labito okay ma menkɔ Isaac Entwi ɛnso so hɔ wokɔ Tubotom na hɔ nom na owura Clement Atifa ɛwɔ PM na ɔpani kyerɛ sɛ wate sɛ Clement ɛnkɔ biom na ɔno yɛde ne di ade yɛyie akɔ Entwi apombɔkɔ deɛ ɛgyana adom ɔde adom yɛ bibia ɛkɔ bɔkɔ bibia ɛkɔ so Tubotom electoral area bibia ɛkɔ so pɛpɛpɛ mede a metaa bisa ɔmo nim paa Tubotomfoɔ nim paa wo dan si hɔ ana woyɛ opete kodidi baabi no abɛda baabi dabi wo dan ne obi bia si hɔ all right for how long na woyɛ wadwene sɛ adeɛ yi afei deɛ ɛbrɛ na so ma me mmra na memra mɛpere bi deɛ di kan ma menkyia watiefoɔ nyinaa ɛne ɛyɛ Tubotom mpɛ so asofoɔ ɛne anɔpɛ yi ɛnsɛ ɛmo a mode hyɛ Joe Isaac Entwi ɛne ɛkasa yi na ɛne anɔpɛ yi asoma busa me deɛ ɛyɛ deɛ mɛka ɛwɔ ho ne sɛ Tubotom hɔ na yɛwɔ me firi mmofra berɛm bɛsi me mpɛni fie so ɔhɔ na makɔ school mawie mesua adwuma wɔ hɔ masan bie me shop ɛwɔ hɔ a nti ɔhɔ deɛ kwafu ni me paa Tubotom hɔ no all right but ade nti na wohunu ne sɛ sɛ Clement nkɔ bie mu a wo na yɛde wo bɛhyɛ anan yɛbɛboa deɛ nti a me manfoɔ ɛho sɛ ɔmode bɛhyɛ bɛboa ne sɛ ɛnsɛ asɛm election no yɛpɛ no obi a wɔte blɔ no so hɔ no mo yɛgye ne di sɛ adwuma no obɛtumi ayɛ na ɔmo nso mɛni tuofoɔ no mahu sɛ ampa bideserve sɛ ɔ sɛ ɔmo to aba ne ma me na mebɛgyina na ɛmmoa bi a ɛwɔ biara na wɔsɛ mede boa Tubotomfoɔ no mede boa wɔm moyɛ sɛ na mo contest wɔ hɔ no nipa 2 pɛ nipa 2 yeah saa pɛpɛpɛ I see now woyɛ number saying me number 1 oh, all right enti nhyehyɛeɛ bɛn na wode ba ususu sɛ nkurɔfoɔ no gye tum no de tumi ni ma wo na nso so hyɛ asɛ sɛ wode yɛ adwuma bɛboa wɔ mo deɛ di kan no hyehyɛ de bebree na mayɛ ɛm sɛ adwuma mehyɛ aseɛ last year August mu hɔ ɛsiane sɛ matena mpɛ so da nti no anaasɛ ɛhɔ na metinti no mehyɛ aseɛ hu nnwuma bi wɔ hɔ nom a na ɛnkɔ yie ɔma mɔdi kan ba no ɔmayɛ bebree ɔmayɛ bi nka so mo nyɛ na meboa ɔmayɛ bi na me nso me faa mu no mehu sɛ me bi hɔ nom a ɛnkɔ yie na wɔ sɛ me so matena hɔ nom a menim sɛneɛ hɔ tie nti no wɔ sɛ me so metu me ho si wɔ na meyɛ ndwuma ɛde boa mpɛ so wɔfoɔ no deɛ di kan no sɛ wofa no sɛ wokɔ Sakomo no a main road no living bed hɔ nom na abɛfuo bi wɔ hɔ nom na ɔhɔ ɛhu yie tie maame no ma ɛwɔ Sakomo no no ahomakyɛw mbɛsia kɔ market a na akɔmfoɔ gye sika wɔ hɔ papapapa ɛne na ɛnya agorɔ nti mehwɛ din no na me sɛ no ɛmmoa mea mekɔpɛ machine na adeɛ a ɛnwa ne sɛ wotum nso bɛyɛ adeɛ a nnipa nyinaa hwɛ metuu saa na mɔ no adɔfoɔ ma ntam nyina ka sɛ adwompa wɔ wo tirim obi kɔ de ne machine ma yɛtɔ jet fuel kɛkɛ kɔbu me no nyinaa fi hɔ saa da na mbɛde nkane a ɛbɔ saa kwan no so ama saa ehunu a ɛwɔ hɔ no ehunu ama hɔ no biem ɛna ɛnyɛ no nko nso bebre na bola bi ɔhɔ na bola no wɔ hɔ no mo efiri tete yinwi da tumi hu sɛ entonto na de ɛha yɛmpɛ so wɔfoɔ no mia no de mu besi hɔ no mo kɔfa grader enyo obi a diskara mia nkasa mbutom sika na mi kodwie in fact mantemofo ni gye sɛ abrantie na me akyɛwade a de bɛboa mpɛ so wɔfoɔ no ampa nso a meyɛyɛ oba no
ɛyɛ roman dan ho rekɔ adɔfo anim hɔ nom a ne nsu bi da no afrɛ no dam na ehu yie kan tumi nkɔ kan tumi ma bɛfa to me ho so me kɔpɛ feeling ɛbɛ fele ho nyinaa ɛna ɔbɛkɔ no deɛ meka nyinaa no sɛ yiwie a metumi no akɔhwɛ enuma meka nyinaa sɛ ɛyɛ no koraa sɛ ɛnyɛ no koraa but botomfo deɛ mu gyiri sɛ deɛ meka nyinaa ɛyɛ no korɛ ama meyɛ saa enwuma no so enti ɛno ne nneɛma 1 or 2 bi a moayɛ a ɛyɛ di sɛ ampa sɛ agyae nea aka ne de hyɛ wo nsa a wobɛtumi ayɛ aboro so ɛnoma ne bebree woba sɛntɛ no so no maa me ne wokɛsɛ a sɛntɛ no so no baabi a anɔd tɔn 1000 wosane a na ɔho ne ɛhu papapapapapa yɛ maame no mo fa hɔ no ɔmo tɛhwe apemfoɔ mo mmɔfra ne bebree na meduru hɔ no no ɔmo ka kyerɛ me no ɛyɛ amarɛ ho na no sɛ mepere sɛ mɛyɛ assembly man ɔwɔ tubotom deɛ a ɔho so ka me ho mɛbɔ mmɔdeɛ mɛhwɛ sɛ mɛyɛ ampa nso mede ɔse ɛyɛ ɔyɔ mene ɔhɔfoɔ no kɔkasaeɛ ɔmo dome boa na ɔmo ka me ho ɛmɛ ne ɔfa hɔ no ma ɛnigye aba saa blɔ no so hɔ no mo papapapapa ɛdwomfo ma ɛdi ho adanseɛ buma ba so wɔ saa ibi no ho kakra na meyɛ krampo no ɛnum na mehyɛ ɛde mu akotokuman anaasɛ tubotomfoɔ alright mɛsan aba wɔ hɔ no mu bio ma wo ho me kakra na afei menkɔ jola bi hɔ na mensan mmra back but before I do that ma mefa aseda nkɔmfa ma Jubilee Hospital sɛ anɔpɛ menka nkyerɛ wo sɛ wompom ɛdodo wopɛ baabi akɔgye ayaresa tie yɛwɔ ayaresa ɛne yɛwɔ ayarehwɛ yɛn hɔ yɛnhwɛ yareɛ yɛsa yadeɛ no yɛtu ase yɛ kude ɛde ma Jubilee Hospital ɛwɔ akyem ɔdan aboabo kwantempɔn so amantra twene no so bridge no so hɔ ɛna wobɛhunu Jubilee Hospital ɛyɛ no ahyɛ ne nso sɛ yɛwɔ gyina hɔ no agya yaresa ɛno ne yɛ no yɛfrɛ no OPD no ɛne ɛwɔ deɛ yɛgye wato hɔ no mu inpatient service nkakra wo ho tɔ wo apam na wokɔ fie lab test no so kɔ so pharmacy antenatal care postnatal care theatre ɛkɔ so dendenden maternity nsusu nie yɛsan so ɛtwa scan ɛwɔ hɔ ɛno no yɛ ultra modern ECG scan ɛna yɛtwa no wadere wɔ hɔ no mu a free bra ɔbaa na fa yɛ funu kɔpem bra ɔbɛsoa asomdwie mu yɛde n'ani bɛdi akyire na nneɛma nyinaa atumi akɔ so kamakama mmarima no so bɛkyɛke wɔ mo prostate na ɔmahunu sɛ level no gyina yie anaasɛ nyina yie ansa na yɛde catheter ato bɛɛma mu mepakyɛw ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me saa nso so ɛne ɛwɔ dentist ɛwɔ hɔ na dentist no da biara ɔwɔ yɛ dental clinic hɔ a wɔhwɛ wɔn a wɔn se ɔse na wɔsɛ wogyae ɛma nneɛma bi bɛgye bɔ so obi hɔ no mu ahwɛ ne nsena seɛ ne nkawa ne nneɛma obi hɔ nso a kaka gye ne se abɔ so ama n'anum ɛyi nka kakra saa nkurɔfoɔ no so pɛɛpɛ asum nkɔmmɔ yɛyɛ no wɔde n'ano bɛn w'aso ho aka asɛm agu w'aso mu ɛha adwene papapapa ɛwɔ wo a ɛtumi ɛkɔ w'akoma ho ɛnum nka no o kɔ na Jubilee ɛnyi saa deɛ no nyinaa mfamfiri hɔ mfama ho ebia na wo nso so w'ani ɛwɔ se yɛ mo ahwehwɛniwa sɛ medeɛ bi anaa afutuo kɛkɛ ne de bɛma wo a ɛne yɛbɛyɛ ne kama frɛ wɔ 0244 575799 0241784645 ɛyɛ numbers yɛ abɛfrɛ ne agye wo so yɛrane ambulance service 24/7 anadwo da suom yareɛ bi to hyɛ wo so a wo nso fa akokoduro frɛ yɛn ne yɛmmra mɛgye wo mfiri ne nsɛm national health insurance yɛgye saa nso na private no nso so yɛgyeɛ yɛnoa nnuane papa wɔ hɔ no mo ɛne ti yɛ no wahyɛ ne nso mass energy gas filling station nso sɛ menka nkyɛw sɛ ebia na wadwuma te sɛ medeɛ bi wonni wo honam mu adagye nanso so ɛden a ɛwɔ sɛ wo no aduane na wodi sɛ wobɛduru fie na wo cylinder gas yɛwɔ mu asa a w'ani bɛtutu agu nsɛm nanso mass energy gas filling station sɛ menka nkyɛw sɛ wode a ne sɛ wobɛte ɔma homa mu baabi a wobutuo bia sɛ wia bɔ hɔ nko adeɛ a wonni haw ɔma bɛfa wo cylinder na kɔfele owia no asan de wade abrɛ wo mepakyɛw mass energy gas filling station wɔn anim no gas da bia ɔmo wɔ gas dwoɔda kɔpem dwoɔda ɔmo yɛ adwuma ɔmo gas no yɛ heavy nti ɛwɔ wo cylinder no mu a ɛkyɛ hyɛ ne nso wobɛfrɛ yɛn wɔ 0532 92 9189 0532 92 9189 0554 391610 0554 391610 ɛyɛ numbers yɛ abɛfrɛ mass energy gas filling station ɔmo atumi agye so kama paa baabi a wɔ bi a wofiri aboabo ɛna wokɔɔ dan a mepakyɛw yɛwɔ nsa benkum so wotra rice under yɛwɔ washing bay bi wɔ hɔ the next one yɛ fitting shop yɛn ne ɛwɔ hɔ no
ufiri ɔdan so na woba yɛ wɔ wo nsa nifa so mepakyɛ wotra first one na second one no ɛyɛ mass energy gas filling station hyɛ ne nso sɛ Pepiase Ampadu Enterprise ɛnso ɛma yɛn dansie ho nneɛma papa yɛba no cement ne deɛ a yɛn mpɔtam ha no ɔmo aka nyina esua yɛn san sɛ yɛn na yagye mu rampim asiedu gas ɛyɛ Ghana cement ɛyɛ gas sem no mepakyɛ yɛwɔ super plus super cool ɛne yɛwɔ super strong iron rods nadoa yɛwɔ strong marine balls yɛwɔ roofing sheet ahodoɔ bebree ne accessories binding wires wire mesh headpan shovel nea akaka ho bebree saa nso yɛwɔ machine a yɛde twa blocks yɛtɔn yɛsan so twa blocks wɔ yɛ hɔ a yɛ supply anwea aboɔ ɛna quarry dust yɛtɔn ne nyinaa bi nti baabi a wɔapɛ sɛ yɛ supply wɔ no yɛbɛ supply ne kama paa ɛne gye sɛm no sɛ yɛwɔ cars akɛseɛ wɔ hɔ no mu a baabi a wokɔ bi a wotɔ nneɛma no a yɛde bɛkɔ akɔgya wo na ayɛ kama ɔdan boabo mepakyɛw yɛbɛn Akim State Junction saa nso ɛna wokɔ Jubilee Hospital wɔn mo ɛsoro hɔ no mu a wobɛhunu yɛn ɛwɔ hɔ nkwantanum new market no nso so mepakyɛw yɛwɔ yɛn krabata no bi wɔ hɔ no mu a yɛne market no ɛdi anim hwɛ Suedru yɛne Apiani Junction ɛna ɛdi anim hwɛ Akyease ahwene ase wobɛfrɛ yɛn wɔ 0244 166937 0244166937 0208299115 0208299115 ɛyɛ numbers yɛ abɛfrɛ na Pepiase Ampadu Enterprise ɛtumi agye so yɛsamrɛ fie ha na yɛne yɛnuanom ɛmmɔ nkɔmmɔ hyɛ ne nso maakye ɛna wogu so a wo ɛtie segment wei no yɛafrɛ no the elections midpoint enti ɛno ne yɛahyɛ ase a coverage no yɛyɛ ne kakra warm up yɛma wɔn a ɛyɛ aspa sɛ ɔmbɛyɛ assembly members no akwanya no na ɔma share wɔn vision wɔn message with wɔn electorates na anɔpɛ yi mpanimfoɔ mmienu Isaac Entwi ɔsi yɛtaa frɛ no Joe ɔwɔ ha saa nso so ɛna Ebenezer Asante wokɔɔ dan kwanta a ɔwɔ fancy papa Joe Labito ɛna ɔmo frɛ no maame nkɔ ne so na yɛno ɔno so mmɔ nkɔmmɔ Joe Labito maame san ɛmra wo so biom ade ntina pɛ sɛ wodi assembly man ɛwɔ ɔdan kwanta mini ɔwɔ medase na obisa me question deɛ maame fa akɔnya yi so na menkyira ɔdan kwanta kurura anadwa na kɛntɛn a ɔtɔ so mmienu ɛne ne mlante ahi ɛne ne mpanimfoɔ mo bɔ n'akyi dɔm ɛne yɛn ya assembly man a ɔno nso ɔwɔ so ɔnabo Dennis obianje ɛna me ankasa ma pamfo a ɔmo so ɔmo boa me na butaya me de asi mani so no ɛkɔ so afei kurumu ni nyinaa nso ɛsan ɔda ɔmo wɔma me nti no ɛne ahofama ɔmo wɔma me no bia ɛne yɛ den ɛgye me ho ɛna nɔpɛ me de nkyia kɛseɛ ɛde mu bibia na obisa me question bi sɛ ade nti na mepɛ sɛ medi assembly man nipa bia ɔwɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wopem kɔ w'anim nti na Onyankopɔn ma yɛ nan sɛ deɛ de bɛnante na yɛyɛ den yɛde akɔ yɛnim nti obi kɔ na nso yɛ den sɛ assembly election ɛna akonnwa na abɛtɔ na me nso menya vision mi sɛ ɛsa ma ho fama ɛne adwumaden a meyɛ de boa kuroman no do bebia me firi deɛ ɛhɔ den nanso no mempa ba abibia ekura me kura me de ma ahwɛfoɔ sɛ ɔmo nso nyɛ na deɛ me nso meyɛ den metimi ayɛ no deɛ ntia mepɛ sɛ mekɔ assembly man no ɛne sɛ me mɛyɛ assembly man no kura nneɛma bebree wɔ hɔ a me ankasa mayɛ den mayɛ ɛne ntia dam akoma pono so yie pa sɛ pantamama metumi na metumi kɔ assembly wɔ hɔ a metimi ayɛ nea ɛsen saa menya assembly man no kura sɛbio metimi de nkwala maako edu because enipa yedie ɛne daadaa setena yɛ den ɛho hia nti no ɛmayewa maako du sɛ ɔmo ngɛ den ɔmo nsua ade pam for free yɛnyi sika bia ɛmfiri ɔma awofoɔ hɔ no afei nso wohwɛ akuro no mu lighting system ne ade a na ɛyɛ problem ne ade menya assembly man even yɛ assembly man te so ɛnso na meboa ne dwumadi a ɔyɛ den odi no na me nso mebɔ bi na meyɛ den nea asɛ no me ankasa me wɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo bɔ m'akyi dɔm na me from na ɔmo bɛ repair ma me na sɛ ne ɛbɛyɛ a nkurɔfoɔ day in and day out no security no ɛbɛyɛ yi a obi ankɔyɛ den ɛnkɔfa obi ade anaa aboa bi nkɔyɛ den ɛnkɔka obi yɛnkɔ yɛn ankasa sukuu pɔn a wɔ sukuu mu hɔ nom no nso no ɔmo mama kwanya bi bɛyɛ SMC chairman na wedi wiase ade a wɔ hɔ senior high school na anaasɛ wo ka no MA na on okay basic school okay
ɛkɔyɛ SMC chairman o because ma bɔ me ho mɔden yie nkwala sɛ bi o mu awofo eni bi a ɛtɔ da mu kotua plenty fi ana yɛ om so asɛm no me notify za nkwala ne nyinaa ɛyɛ den etua mo afi bi a meyɛ nyɛ sɛ bi a me ba asɛm me ma na meyɛ den me ba bɛyɛ me kɔyɛ SMC chairman ne so no hu sɛ school wɔ hɔ na sɛ school no project a ɛboa ma school ne yɛ den etu mpɔn ɛno nti no medua abefu 1 acre ɛyɛ den ɛde ma school ni sɛ ɔmo so nyina ɔmo fanye we sei me ankasa me sɛ gyina da bi nya botre ni awoyɛ ne soso nti wɔ sɛ onya botre na kyerɛkyerɛ mu wo dua abefu wo say how many acres 1 acre 1 acre yeah ɛde ma school bɛn ɔdan kwanta MA sɛ ɔmo a mo hwɛ abɛ no so ɔmo fanye den potin on say school no ɛdan PT abibia ɛno nti ese nipa bia wɔ hɔ a ɔdwen kanko na wonya vision bi won sɛ enne wodua bibia emre bia bɛba a obɛden wobenya so emfaso okay ɛno nti me di simani so sɛ school no ɛwɔ asase ɛda hɔ kwade a na mabɛyɛ SMC chairman no ɛsɛ sɛ me so me dua bibi di ma school no na madachi bi no source of income ɛbɛba no ɔmo de aboa school no na me school pon nso ayɛ den akɔ nanim I see nti what is the state of saa befu no a wɔka no sisi ahyase a ɛde sika ɛba na sɛ esusu egusu ɛba nkaka oh yedua yɛ nkyɛ me fa ne sɛ afi na ɛkɔ bɛyɛ 1 year okay nti wodi akyɛ school no me de akyɛ school ayi kɔnkɔ ba sɛ wɔkyena bi bɛka sɛ me ya na me de ma mo ntimi egyima deɛ David oh when you wire deɛ ɛyɛ school ni deɛ free I see ba sɛ headmasters ne bɛ ma school for no ani akɔ ho no mo so ayɛ adeɛ no na ama adeɛ no apagya yɛ fɛfɛɛfɛ oh I see all right to asoma me oh na me to aso a school mu hɔ no nso no me boa eto books me no ka sɛ last PT yɛ cement 2 bags the south gyina me na so to books bundle mako ensia sɛ ɔmo nyi no ɔmo nkyɛma school for na sɛ bi ɔmo ntimi to book ni pen ama ofo ntimi mu ɔmo nkyɛma ɔmo na ɔmo so nyɛ den ntimi entworo penti fee ɛne nneɛma ɔmo kɔ sports ɔmo kɔtworo BC ya ne nyinaa me ho ɛyɛ den ebo mu bi yɛ 6 match at least me nso me boa me fa nkonwa no de boa ɔmo ne sato ɛtɔ stop drink de ma nkɔla ne sɛ ɔmo nso nge na ɔmo fa enye wis tinema ne de bebre na mayɛ na ye krodua mu hɔ no na emrantie ho ɛhen ho ɔden na ɛno nso yɛ ade a mabunu na da yakoma pono so ɛno ntumi ame fast me ho so ɛkɔ ɔhen hɔ esi mu pampa kɔ ka kyɛnse na metumi aboa na yɛnya emrantie hen ne maba wa hema me no kasa sesi a yɛ wɔ emrantie hen ne maba wa hema ɛma kuro ni mpuntu ɛkɔ n'anim yie wobɛhwɛ a yɛde background hɔ nom ne fryers bi kɔ so me ame de mboto mu sika ɛtɔ cement ɛsan to paint ɛyɛ ɛfɔm hɔ yie ɛsan painti de background ne nyinaa ɛde ma ɔman no me akasa me san organize free ice cream ɛde ma timamufo a ɔmo ɛden ɔmo kurom hɔ nom na just said ya wo keke nyinaa no yetie ne yie pa na wo yɛ ɔsomfoɔ wo yɛ servant sa pepepe I see enti na wo huru ne sɛ unya ma medi animu krampo mɛyɛ nneɛma sei ne nea wo yɛ ne di a ɛne na wo behia tumi ne kɛseɛ na wayɛ ne mmɔ sa pepepe na just said ya ɔpɛ sɛ wo kyerɛ nyinaa no sa pepepe ho me kakra ma me mɛsan ba wo nkyɛn biom all right mame san emra Isaiah ho ma mu sɛ wo sere sa nkɔmɔ ne yɛ dɛ ɔho nkɔmɔ ne yɛ dɛ pa all right edi momo hɔ sei no market ne kɛseɛ anaasɛ mefa ne sɛ mpɔtam ha nyinaa koma ɛne tubutum electoral area ɛna no aspirant baako ɔba ha mbisa ne sɛ ɔyɛ sure sɛ maame fu obetumi amanage wɔn obetumi amanage wɔn to manage wɔn papa ɛkwan bɛn na bɛfa so on sɛ ade ne nyinaa mu sɛ nyame de bibi ɛhyɛ wo nsa anaasɛ wɔda ahintam asɛ mede ɛde kyerɛ wo a wɔn nso no wobɔ ho baeɛ mpayɛ na wabie so de akyerɛ wo wabie so kyerɛ wo a wobɛhu haw a even though wokɔ kora mpo a ɔno wobɛkyerɛ wo kwan bɛfa so ɛdɛ wo ne ɔmbɛkasa anaa kwan bɛfa so ɔde ɔmbɛnante saa ne teɛ nti wobɛhunu kwan a bɛfa so a wo ne maamefoɔ no ɛbɛnante na atumi aboa because ɔmo na mmɔhɔ no dodoɔ no a ɛwɔ and again almost so yɛ the heart of yɛn mpɔtam ha nyinaa hɔ ne nyinaa koko di dwa nti asomdwie ni hɔ no mu a ɛbɛtrɛtrɛ akɔ baabi a ɔmo bɔɔl asɛm wɔn ankasa asetena mu sɛ na ɛteɛ wɔ hɔ menim sɛ market no de afei na ɔmo gu so ɔmo si but ɔmo nya nwie yie ɛkwan bɛn na ɔmo fa so a ɔmo yɛ ɔmo ho yie saa ne ma ne te sɛn
sɛ ɛkɔ mfa so mu hiye no ɛm sɛ wokɔ main station hɔ no ma ɛm sɛ abransan na hɔ no on baabi a sɛ bia sɛ obebi dodo wana sɛ bia pɛ sɛ kɔ baabi a wotumi kɔ hɔ okutua sika sa pepe okutua sika because this year the baby no may free ewo around that area so be call no say free na mo baby mo gun so de oba no eye kamfafo na chi ho no ma and yes say bia na first na rains ne da no o ma bo eye structure ko tebi ho no ma o to ko ha sure na okura mi hu sɛ ho kura mporo na esum ho ntimi ya be de kanea akɔbɔ ho no mo ama wo akosisi a ɛho ho no okay. All right. Ya ba mo hono mo a one thing I mean who say tie ha madwen pie say nsu to a sa nsu to e ha to botum for pa ende no correct a ma hu say MP kra boa mo ma ye say twene bi wo e kire hono mo ba bi wo plans bi de fa ho wo plans ho pa because essence me ho na mete some years ago em say fan say ankrata time nsu yi kra ma me dem no nyina ese ba kra ma mfa te no kra ni pusumi say na se me matran na nsu ya family a still na nkofo da so ti sa area mu ho no mo nsu a eto say anto kese kran po a e ba ho no mo te na sa dia me gina na metumi abowura asamre ho no mo na me de how to botumfo ewu mu no de ha yetitru pa no eni sa nsu na yi fa ye no eni me bowura ho no ya e say me tu bi de minimum how a me ko kan ho no ma o metumi sa na mo de e de amaye okay enti wako fa no abama mimisa unse momo adwuma no e wa limit yes we hu bridge no and I say bi ensu yiri fa wo mo but ya na capitally intensive a wankasa wa ho din ntumi nti ya na mo lobby ura uni mu nkrofo a to de den a obetumi akosu a kire won minim nkrofo papa to de den a pa kesi pa betumi akosu a kire won sa pepe amama be boa to botom for sa nti omu jai to botom de hye nsa omu da omu betumi ada omu da omu nda kra esan se omu nim de metumi aye even do kramp no me mai kramp no de me ye kra no esosoma wom me mai de me ye no esosoma wom cause ohwe nkane ahodo mabompo de ya no de ye nka ho asem oba megefo te ase ho no ma na bridge bia ho no fuduri ho no mo sei no na etwa mo na kese bidu om ka cha me se amuna we say nkofo bebe etre kwa no na mabu ha didi no mkan na de chinya na mini team ye koye cement road anwanya abo ni ye wo no mo to asa na ye bia pepe ho okay nti ye adwuma ye wa ha ne ye enkrofo nsem a omde ba na ye bisa amamo obi nsusu nya ya wo hunu obi bisa abate ya akwanya ne ni ho nti nya akwanya na ye gina wo anam ne ye bisa de amawo mo mumienu a motie ye tete se nkrofo na aso mo nsade mo ba se mo media assemblyman ma me nko jola bi homra what be jo TV pa yes nkrofo na aso mo nsa tese mo ankasa kra de mo nanka nya wa adwen kra so pa assemblyman yadi matipa na oboba we de ma mi wusu asanka kransa na me question ewia se ya kan se nsu se wan ko school no akira won kan nipa ho ana wan ko school no akira efie nyansa ya adwuma papa asem dompem ele nyansa nya no na Kennedy Japan de bone bra thank you me da se mi wie secondary school e wa tefa na mi yesa mi be pra se mi mai ko for so bi na Dennis na so mi nsa no de omoba enyamia mi vision a onyankopon ye den eda na di kire mi ebi mu so keka eno ko school no akiri ero school no de ntini odi nkwantani ma emfata ya de ebi mu de campaign na nso me emuma bem enze de campaign e was me identify a weakness na me boho ma hotete ti emfa nyi agro enso yensa ne antro de isi ano ya adwen ye den ekura ye utumi san atro na wantimi anka asa nya okurum kasa thank you enukura mitimi ka brofo enukura mi se enukura mfa duane meto temu so be education ye ma me fo na se bi o man ku school na echi no o ma bobra e den hwe ayi producer se ye mo we ma na fa chechire wo were nkrofo na de enukura we hefa ye kura asasa no bi ka brofo akwadi wo ya de o ekufu ade ba afofra no who see na brofo president wa ka brofo ene ene ate ho no ta brofo na ebedi arope wo ba brofo na de fa ka pacho David ntero de ya me mane ha entina tama onyankopon bisa Solomon menya den na ma no ka chan say rade ma menyansa eni humu na so de nyansa ne humu ma me a nya ka nyina wa de be den wo de be ka me on enti enya no kra se obi na so nsa de enya no kra wa no atena ase
ɛna wahunu sɛ wobɛdi a ɛbɛboa ɛna woba woyɛ number sɛn meda number 2 number 2 moyɛ sɛn yɛyɛ 4 oh okay ɛna woda number 2 alright nti nkwantafoɔ tie onyankopɔn yɛ adom a Friday nso yɛba hɔ ɔmo tie o ɛdeɛ bɛn ti paa na aside na medical yɛwe deɛ na da wakoma so paa wopɛ sɛ woyɛ a ɛno nti ɔmo nto aba mfa ma wo yɛda makoma no so ɛyɛ nneɛma makoma 5 ba mɛkyekyɛ mu ɛwɔ education mu ɛna ɛwɔ health mu ɛna ɛwɔ agric nso mu sports entertainment ne ade by medical fa health no wohwɛ nipa pom de yɛ de ehia ɛno nti ne sɛ ɔmo mama konya na me ba ahonidie yade ɛho hia paa mɛboa ama kuro no ahonidie ayɛ den akɔnkan ɛsan yɛ mmiri ne nti meyi ebia mu maako sa nkwantafoɔ nso yɛ mi ahoma ne ntɛm na ɔmpɛ sɛ ɔmo frɛ nti no ebia maako ɛna agric nso yɛ ade a ɛboa ma kuro no ɔdan kwanta yɛ den etu mpon na from baby aduane ne free ba no ɔmo wɔ haw paa a aduane no ɔmo akwan ɛyɛ ade a ɛha ɔmo yɛ problem mom me ba me ne ɔmo nyinaa yɛbɛhwɛ ne aboa ne ayɛ kwan no sɛnea ɛsɛ fata na ma nnuane na ɛwɔ afuom hɔ no atumi aba kuro nim na ɔmo nso akuafoɔ no atɔn anya so ɛmfasoɔ education sɛdeɛ na mebobɔ nneɛma so no na mekeka school for school na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ adeɛ a sɛ awofoɔ no yɛma ne kwan no ɔmakɔ school ya na ɔmo daakye ɛsiane sɛ obiara kɔ school do anim a na nso anya nimdeɛ kakra na ade aboa fi nti education so meba a mɛyɛ dɛ mɛhwɛ na school no nso no sɛbi teachers for no ɔmo firi ɔdan na ɛyɛ dɛn ɛba nti ɛba yɛ ɔbangalo bi wɔ hɔ a mɛboa nye siesie saa bangalo no na at least teachers for no bi bɛtena hɔ koraa na ɔmatumi ayɛ dɛn ahwɛ school mu hɔ no okay alright nti ma me nas mahu sɛ wabie book mu a yɛgya wɔ abɛkeka nsɛm paa yes ma me nkɔ ɛyɛ June nso hɔ nom na ɔmfa ne deɛ ntoa so na afei yɛnkɔ ahoma no so sisi a asɛm korɔ na mebisa ano no yɛsɛ obi na asɔ nsa de wo ba wate bi mate bi paa ɛnyɛ sɛ nyɛ me na meka biribi ato mate bi papa na memfa nya asɛm ɛsiane sɛ bɛ na meba no ɛnyɛ obiara na ɛsɔ m ase na meba mate sisi mpanimfo bɛkuku dan bi na pushi me sɛ mmra na dabi na memehunu sɛ ho asam election no sɛ wowɔ hɔ nipa wɔ hɔ na sɛ obi pushi sɛ kɔ a hu sɛ nipa no ɔmpɛ wie na meka me kyɛ obi pia wo sɛ kɔ sɛ wonya wadwen sɛ wokɔ ɛne yɛpia wo sɛ kɔ ne sɛ owuo bi a wokɔ akɔwu wonya wadwen sɛ wokɔ assembly ɛne yɛpia wo sɛ kɔ wokɔyɛ dɛn wadwen ni hɔ sɛ na mekɔ akɔyɛ ne ɛsɛ kɔ so wohu na mmom no sɛ wankasa wotena ase na sɛ nyankopɔn de saa view no ɛma wo sɛ kɔ deɛ wokɔ deɛ wo nneɛma a ɛne sɛ wo nneɛma because obi ehu a menya my cramp no mehyɛ sɛ meyɛ nnwuma baako mmienu no nya ahyɛ aseɛ ɛfrɛ me honorable na me so bato no hɔ yɛ because ɔmahu deɛ ɔmi mu ɔhu sɛ nyankopɔn bie obi ani a ɔhu sɛ woba hu sɛ sei ɔbright no sanity sana me no mu hu me nti nyɛ no korɛ okay mate me da ase ma yɛnkɔ ahoma no so na afei ebi ana questions no ebi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ mebisa ma ntimi amisa mepatwɛ wo nso bɛtumi aba no abɛbisa wɔ mo ahobraseɛ mu mbɛyi ano ama wo 0201944485 and 0554820910 wodi ne baabi akasɛ free hello yes sir mepatwɛ wodi ne baabi akasɛ free mekasɛ free ɔdan tesi solo masi chama yɛnti o memmɔ maba so na memmɔ mpanimfoɔ no ɛteɛ no nso aba so paa mobɔ adwuma menkɔ ma atɛm so ɔnabo azekantwi asa sama ɔnyɛ sɛ ɔbɛyɛ asamne maa no kɔ adwuma a wayɛ no ɛyɛ 100% nokorɛ paa 100% nti yɛpɛ sɛ tibɔtomfoɔ no yɛde ne ba because ɔbɔ adwuma wohwɛ presby baabi a former asamne woman abranka kate no ɔhɔ kora wapele hɔ nyinaa o nti ɔnabo no ɔyɛ adwuma nsɛm a waka nyinaa ntoɔ bi anim ɛyɛ 100% nokorɛ yate nti yɛsɛ tibɔtomfoɔ sɛ ɔmonyɛ dɛ ɔmomfa ne mmra meda ase yɛn nso yɛda ase papaapa no ama obi abɛtoa so na yɛ fɛfɛɛfɛ mepakyɛw 0201944485 wodin ne baabi a wo nso kasa firi staga yɛntie o nyame adom o na wo nso ɛ
we dran our one person so I can every chap the TV time I our boy whom one mukati no meaning in the year I our baby that I said to record our book if that I just say yes it is our mother so yes Antoine so you come at me to a quanta for one mobile man I can tell you one man I can say Wakata Bibli why are the past Bibli the motion is fire I'm to a time about a man. Okay, yeah, so yeah, that's papa. We didn't be able to free. I want lower radio setting, mammy. Why me that say? Thank you. Oh, I want. And some can I media almost share to go for it. I don't want to almost radio making man. I'm home. I'm over and sending that. I'm the master of person can say, oh, you are here on the focus and say, I will be or pray. And before they know my own. The about someone say we know he 2 minutes we are almost always see. 5 minutes. And Koyi no opposition put in on my side and opposition on next council almost on the name thing. Because any fan and Nipan nice in no boy of him on a party with me on a casa title Yabasama or Kasama party Nipa Papa. Nazamosi or could follow be says Nakamina more you cover Quanka, a Caberanka, Amudimai, Baumia. I'm one in the almost an pump or chronomes and form rappers, and as I do opposition here. Eh, when I don't know our support, if you want you support a free man, let him to be to mount. Eh, if you don't know, can you? Yate, yeah, so yeah, that's it. We didn't be able to free. My Bob and Anani, make us free a year at Chimodan Quanta. Nana into you. Make you not on phone, no pencil in your manufacturer, like I said, na and say told you what can be great because and say evidence be any how they actually say and you might really now I know they bet you boba and when we said the okay I am enti me banya abotre dia he no kan ya ye ntro no on so can be say we be abe 1 acre me say no message can be say because we be abe 1 acre because the person who say a school assassin down honorable de abe do more than quantamine and the PT who said there be abe no say ye gibi near ye dia e was school assassin so abe ama ochina bi no mfa so aba so am school ana am say PT and other will be a cabo no mo ye no na all kase on to no bottom fit for to abe bi dia na say different one bi o be dia ye we say on better me say one in fact we trying to be no kren no and then quanto bi Yate. On concern in Pono country. In the end, support in a honorable business. Yo, Yate. Our idea, Eddie, Mamma, the Quaman, actually, we didn't be able to say free. Too bad. All right, I have some messages also here. We see a friend on Finisher Emmanuel or say hello to Ahenkan FM. Mo boy Juma pa da say Betrenad ni Eji Kraku or say aka Papa J or Chia Yen the Free Tema Newtown. We didn't be able to say free. What were your friend Kwakutsian? The Edika and Chakati and Koma Honorable Bismarck Ajekum. About me pacho Honorable Labito Kasa. Okay, this was say or the Nipa 10 Akosia Juma. Me person who said Joel be say your friends and Quanta Kumo not a plot to Klawatobi. And if they open position no crack. No. Nyabotre. Chairman, Unya ready so be team the and I mean so me want to assume me pacho. Honorable Mitio. And what's a mommy personal attack say plot to crown Toby. The Nipa baby has seen to plot. And yes, you can speak to the issues. Man attacking personally. What must say? What the Nipa send back to Juma? At least you do be 1,000 percent. 10,000. What you say? And you know, as I can do it, me obey me. He answers some to Abama. Mate me that's it. But next time we may attack personality. Why? Me that's it. We didn't be able to say free. Hello, bro. Good morning. Yes, sir. Morning. Me patrol into you. Honorable entry.
you can 100%. And I can come from the packet. You got to prove what the papa never. One of the best person. They come from our Mutuman because Mutuman no crap on your Yatamula. We know the Umutuman now on Babuomo because no the number one to put for corner mobile super Trona number one, no man, no baby because we are visionary leader. We are visionary. Okay. To put on for Ramo and Mutuma Papa because we are fishing. Mati. Now to Papa. Yedasi Muhammad, Yedasi Bibre. All right, Shama Abad Yodia by Yedasi Bibre. We also see a friend of GH King Luca. King Luca say good morning or her in live. Very free at Chema Boabo. Yedasi Bibre. Senior Sly also so Yedasi. Udini maybe I can say free. Hello. Hello. Yes, sir. But you didn't be able to say free. My honest man, why? Oh, okay. But your muscle, the capacity at the moment. Yentio. I'm a match on your pound for you now. Now, next year, I can finish what I'm going to but until that match or don't quanta any don't quanta nipper winning. In fact, me, I can't be the idea, sir, as I want so. Aha, the moment, near Bakua, me person, me can say, oh no, you mean the background education. Now, if any person call a assembly. Na uncle Gina aye odan kwanten nyina name owo aye Green Central Assembly na ohon so no aye assembly proceedings na the business na ho nyina enye twi sa because them say mo wadan fo bia no say assembly member am so no our assembly be two terms o chira o say em say assembly members ni say edu debate we do na almost that na the all block full mini ade no almost pafu no na talo maso aya no almost flow no madan. Now also but so could you not look at saving na maybe the military class too. You have said I did not subtracted mistakes. Now what you mean can you know a bit more one quantana. It's all in fact show me and then able to my unit committee you cry. Yeah, that's it. Hey, Muye Jam one some breaking cream. Yes, me for fresh will be a beam. Miakasami Abema Buama da Costa Geron. As assembly member ewo enyinam kutuku bieni ena Adekuma electoral area enti mu am ho nyina mo ntoma no Nyankopon ya adom a campaign bi e be chechire gina mu ho no campaign mu wirampimu asiedu pa ena e ba so ho Buama da Costa Geron oye too much we so say a friend no Don Mystic Kwesi Ewua or say good morning Baba kudos to Ahenkan FM for offering assembly member aspirants the opportunity to expose themselves to no. I'll say Bismarck Jekum is the choice for Odan Kwantayate. Don Mystic Kwesi Ewua ne de buy no. Final one of him call mo Asante Ebenezer Joe Labi very committed to serve his community and inti mama yemfa no ample for bright ne de buy no unfortunately mo am offering na intime for obi abium empany for me ba mo ho mo nsem etwitwa to ne en sorry so mo mu bia betumi akasa dia mai yo yensem etwa to mfane se menua no ebisa questions ba ko me nua se okay pese we de mama konya na me na mate no bisa se abeni PTA for na kwaji bedua politics de e ba ne se ya buga by mesumetimi ama na evidence on check agric officer ne on busa no be a abeni free e ba se ye mpia ba obehu be abeni free e ba ya de kokodu school mu ho no ana ba kon so no busa se ye ka borofo na so wo twefa obo e wo be nden sa no kan me da se ye musa se assembly ho na omo ho no omo ho nyina na say you omtimi ka borofo na ibi parliament kra enyo mu nyina na timi ene e ka borofo yenu assembly ye dey sorry say bia me boni din of education so say bi o e bia ono so ni school sem so wa assembly ba udi ya o senkrofo e de sa de ne ye campaign udi ya oh mi ni ya Bible kan bi say nim dia me ma ya nyanti no ama o ma na ye den abasesa so bia o pem ko wani ma na o ma am pese mo chill down for no ebi ma e school university ni ade enso no o say
ɔmo pay nim deɛ no ɔmo amfa anya de papa bia ntin tam bia no ɔmo si ɔmo dadam ba de ɔno tifi na wɔse manko school no twinti ɛsɛ sɛ me pɛ bibi na me yɛ no wo kwani mu ana ɔno na wanko school no ɛdɛ ɔkɔ school ko no it insha dan hawo me wo yɛ number saying me da number 2 okay nti na me pɛ sɛ me kan sɛ enkwantafo nye gidie wɔ me mu okay na ɔmo nto aba ne ma me na ɔmo nye gidie ɔmo to aba ne ma me a ɔmo behu me nipa ban a me yɛ dɛ all right me yɛ enkwantafo nyankopɔ yɛ adom a Friday nso so yɛ ba mo hɔ yɛ so ayɛ fidie nyina ba mo hɔ yɛ be hia esamfuo bɛba jadamfuo bɛba bɛka mo ho na okay obi ka sɛ me mfa akɔla bia nkɔsu adwuma ibi kura me ntɔ pro yɛ ba hɔ a yɛ bɛma opportunity no to be kan sɛm bebre why o de me man example me man evidence onko bi sɛ o mele sɛ ne ba na ɔkɔ adwuma no hwan ne de ne kɔɛ hwan ya onya ko no bisa o so onko bisa hwan o mele ɔwɔ dan kwanta sa pepepe okay obisa na obehu nipa a ɔde ne ba ne yɛ de ɛkɔ adwuma all right yate yɛ da si bebre ɛgya Isaac yɛnti o ne yɛn sorry so yo so emi de sɛ mo frɛ yɛ no ɔmahu ne ɔpa wo mu ɔmo ɛbɔ m'akyi dɔm na deɛ mɛka ne sɛ me maame no a ɛwɔ dwom ɛne tubutɔmfoɔ ɛm sɛ bɛyɛ samanti ni meyɛ free hair screen mi ɛde ma wɔm ɔwɔ market wɔ ne ɛyɛ tubutɔm na ɔmo nhwɛ m'anim bigu so metoto no ma bi mɛsan bi mo deɛ ɛde ama wɔm na afei nso ɛyɛ free insurance no nso no menye no open but menemu a megye a meyɛ ma nkrɔfoɔ na yɛ sɛ deɛ ɛnkyɛ bia nso menye no open na mana nso na mayɛ ɛde ama ɛyɛ tubutumfoɔ no nso all right yɛda ase bebree ɛnsa nie asase ya ɛnsa abosomni asa ɛnsa nsu hodoɔ a moatwa yɛn ho ahyia mo nsa nie nananom modie nie